aya grofo sem papa penam so bendie mabru pania ya we sitan for dia bamontin so atresa temdimbra na yenye hwemu no na wasas husam ya ho aye masebedwane de made se wase onabo mutaka mu bawa kwadena no atum branche bi onya mfrinhia da dwasia ensia sabrebu akwa circuit court no wo mu akwasete mu ya wo mhyese won konkoda da bampro na chi ifrinhia edunum die ntibintia ye de ne bechemu awo atoye etifido mantemu so amman mensinim awosemafroba echemsa baba wanya mfrinhia no aduonum yensa ohanyame ne bonsimati kwa wono ankasa ne ba be ma wanya mfie nan wode na ato abulem edientra kakra ni afrobida kan wewe ya jebra no fanfa bebobu ade edi asomu baabi abutu obiata da wo mo ya hodenfo eso mbetre ni afro betwam ye nkwati wo mu na yenye bibia benye yi SHS online ebusonfo ye ka bobio senkoda no enka nanka school mu ha no wo mtie na nanse de sakra ya babroni de sa na no yodo tinkura no bofie ho de bia no ebekoso SHS no na ye de ho nkyerekere de mabonom eno timi patro hye no so wo yo wofo yo hwesuni ananse hwani a wo hwe akoda wadabroma SHS online bebo ankoda no pa ye programs abro na tia pa yubo finhye bi ru de sande ho ena de ho akura no besunsua na ekoyi kane nanka gerasa hyetwasa bi kura betwobo so abu ani bia misika de ma me ayira minko akura bia wia me sapo bia twam yenu sankomobo no nyina be kona wie sansa SHS online abakura no beso asene na boa yen no mani eni mpedifo nkasa wo 0599022998 0599022998 Vitamric anonom de ma pe wodwa so present ni mfinisha beduonu ni obepo ase waboa ma yin pedua no anya hoto mapa ye kro ne ebem edifri ni efi bebu no eno ane ebobo ye na wurabro no ane tiaba so mreke ene ebo adwuma pa cafe bia so ni nyina mu ebo adwuma ene se ne osipa no bia no wodmo ayo no edema dom namnase a na agigum sam ye Vitamric choko ho tete kwashi koku ya ene ye chichian no sonko kwanso ene atwetwen kama no mo tim say yes na afia abofo kwayim fenso kwanso ho no a abofo wodmo banana ibia ene no so chichian no sonko kwanso strawberry nso saa ene natural tunum Vitamric atum say yes papa ho de ndo avro no a omega 369 ni nyina wo mu a ebo anti bia nim se tonton no de obobra mu a no bisabini ama obiato Kwadewura kun Royal Enterprise one adewura kun heba mesa ye bonam na okurase ni aduro no aba adwaso ebo sisi yade tu ase deku wo bi ni gina ye kama wo ba onse bo no haw ni nyina okurase ni aduro no onya bia ebebo akrati bibia kama diama kwokwo na etete wa pebi no wai pressure anasa infections ahodo na edu nya onya okurase ni aduro na wato wadi wodi ne asiatica amount to asenti atwetwe se ya wotena ugire nyina pebi no Bema untimi enkeja no upebi no ma ebeboa pa ama wankasa wadi ho adanse ya to apete do ani chemo Misty Herba ebu ho Promise Herba Posak Herba Apidan South Pharmacy Otek FM ha wo ba busa jako bema na unsabeka bi Time FM obuase ebi wo ho Tachima Free FM ejo so ye wo bi ho ye ne government hospital no anedi animhwe Fredmans Herba Dani Herba ana top amazing Herba ewotafo method story building num ho na wudru na bise kurase ne dro na onsa beka bi afa wo memu baby eton no pa no bise kurase ne dro ne pebi na fa bo ho adwawai ahoma ne nie eye 0244 470 067 470 ofrepe dudu bia open won sabeka na perfect series books ngoma ne wodwa so a wiei ye ka fo de ma wofo ne hwefo bia se bomode so bepa bi e de ma kwada ne na de so wonsam no agina yie no kwasense gi yesen na ka to obo se hwa jatum se eye e fa mo amofra no wo mo English language award our people history of Ghana RMU computing creative arts science maths ni nada class a obani gina yesi e bi wo ho afema photo to fi wade numeracy language and literacy OWAP creative arts phonics computing coloring and writing in preschool books awon ni nada perfect series books de ne mpenfo agatumo JHS 4 tables ahodo one pass question books e bo wo mo MBC so ha na ye koye de manyina perfect for the biaba o de no to nchen ya wo mo sati exams ane eno to school ranom bo mo de asa homam de beto dan wo befa say mock exams terminal exam midterm exam na nyina da obehwa setting the kama de amount kuma se putu de obenses wan kraso dan sumai first stop bore mo memu ba bia ye to nwoma papa no bisa perfect series
books and one on wahoma ni e 0243 299938 and 0540 755 465. Eljon for one na so asena wie ye gepre na kaseboi ye dia bo hwehwehwam ede amabo asomfo ne bienu asonaba o hene kwabna boate na wie bene enoba afia aboajewa Africa sebodo ntwemu edi Asem Beba Dabi asebra nya ba bushofo nye ne ebo apakoyo asebra na ede no ho na ayo na si na yensentwefo so ebe mu atete amabo yemfrase dam dem penisi ebo afie ne ebo ede efri asonse ne nkwado he ya da bushofo afrofo ya betodwa ene se kusase won mo hempopro ya obekumase ne nkwado mu no a woda wano sabra ye kase de wato ansie do pa ba santimante mu kusase chief Sarki Abdul Malik Azimbe na sabra ye kase no ene Sarki wokura makusase manu anase kusase kuyo no aboromo santimante mu otempentem kwa pa enra nsem wabobo ba beti na de chimu ene se wokuro ya man bofo eja sam ene ni wioyi ye chese papomfo bi pa na tumi di aye Sarki ewu papa eja sam wabobo wurowura mu a woni manfo bu aboromo ho abonkomo titupa nipa na nitua yese woni Sarki a na nete ho ya wuwie ye chiri anase eno so ekofa wuwie ye tumi ediba chese wo mo tititi ho a prekope no a na wo msusu se boko nsensem yi nam so ama ne kusase mamprusi wo mo de ayere to kenten no na isusu se bata ni wuo no ehun na wobra eja sam na areme yawo ebo enkomo no yenti dokan I knew about 8 something, and Minister Key at your no me commentary. Man ball no. To comment on it, man, I made dime home at that bench na metisono. And I make it a phone say me commentary. To Honoma, na me who say, Nipa me no Africa where I see in Chase, FAC. To me face here no. Don't face Sarkin there and there. What done who face Sarkin or 2 years. And what face me so no say also a pajani de say to paja no to kese o paja no na me so lucky yakupon ema me ai fast to me sorry na akunja na me da so no me sorry me paja akunja no to me say o ya let so to na me 2 akunja no to me 2 akunja na car na sata na 2 no e pese to form and no fight so but over so no me ye na me nya me ho dwane ye to me dwane ko gina merajo nim ho kakra na me sa ba kumba na nipa kakra e ba gina honom na paja Sarki te paja Sarki de tu adede tam praja e de ko menhia te de ko menhia no e na menhia force de se gi e na o me sa de e da na o mo de Sarki ko gi na me sa ba ko ha e ba hwe me fo me ba ma hwa me hu te me gina ho na me hwe time na e bo ba 9 something na send me kwan wa ma me kofia na pe na ma baba he se Sarki tia so we are meto na me ba na mo say me pie ya hanu ma na mo say me njindi say Sarki wo bi o ya madamfo to me Sarki me no ho no more than 30 years ni me hu say Sarki no obi akonda Sarki so no obi eya jojo bi say me share da na no ko basa no to me ma joni say ebia esiremta kwaya na mo dia ku Sarki cause me hu say Sarki no obi akon wasika hoda na nchinya enye chinya bia ya say Sarki aji sa chinya na da no obi ntakwada me share bida anamo to be a different tribe me a different tribe o madam for keke anti me sorry jom na me batina ne nchanya me tam so na me ko me timi nchese bia omo ana omo fa na musa na so ajun so yese ya timi nchire Elsonfo aremi ya dauda ya wone Sarki tuodwa kwansima ya kofa ni tu bia ya mususu se nipa bi na atu no wakuno na wosusu se boko ntokwa ya no kofa de abasan se Sarki tu ho no wone obi ani pedwam chese bo ya somdwe ni na nsem to so mu na eja samsan so ene asantimantem kusase mabunu etitanfo Alhaji Abdul Rahman mumin mumuni eno no so de nchemu abrode abasa nsem kro no no ka bi se yehwe ne betuma ye boko ntokwa no ena etumi akofa etiaba na enu wonde ode adesreje na de atudwase kusase mabunu emanu ko ese bia boko ntokwa no ntine ebe trotro so ese we huma prusi ni ne ba ko ebe kontokwa no ade ye matim din tumi mbra na yehwe aposifo so ebe yehwehwe mu se ne fata na aboa
Anura imre bese 325 to 330 ofre me mameni di nkomo na yaka ayi ho asam a yememenda yebako ti kasa minni kasa no ti imre bese 730 horm o hana menye call say memra na asama asini e baye so ne se en ne se aya kuma sai ne se ni babonu fo ababonu tu no madwene ti mo ba ha ne se adia e wo hono ti ono so o hini o slim ti se oda ebeneza mochire ti e amrepa na police fo awi o majuma e de ne ba ko slim ni akokosi so o hene sarki die in fact ye kra de kase we say o ye ni papa o obi a wo abotre o sa penipa ti we no aye boko samsam no ye bibia e sarki wono obi ani problem o ya soro wi a wote ho e de dutu dokun e na we ye we ne first one kusas ni ba ko ko kuno go so ba ko so o kuno je ne jom ho e na we so atoso men kan sirem de bolga modi e na sabi yati asante mamu hasu ya sunju kurum otumfo boko samsam ya president de asamna abranani ti ye kusasa fo e wa hai e yina otumfo ye papa ye bibia e na sabi obia su ni ho pe basosa nti mpa ye ne bo se ka ya nkasa ye nana otumfo asamno wa ka ama asunjere aba afise hana ya bano e bedi pa wa ha ye mekunto kwa ha nti le di kan mesre asanto regional youth ni na se asama ya bai obia kana kuma ntuno ma obi mfa mrani ko senensen se bia asimisa yente o so mi sumo ko adabe ahana ayi asunjwe otumfo yo bia ompe basabaswa o asante mama te mesre youth ni na se dia bai de entweji ni mo aya jubro obi anya putre na yemma police fo kwan na omu ya hwehwem na de be kokosi bia no ye ina ya sobote Elfrafo Adahaji Abdul Rahman Momuni Oba Santimantemu mabru okued makusas wode titan for the ma wodnom Oba Facebook nso a de busanfo nyasem kuma kra ni video so abro no a etwagu Asariki Abdul Malik Azembi ya watoa nsie do ne kwanya manfo di aya wo na kire ewu ya asie de omo chese wamjuma wabo entiase nti ye ntroso apotifo ne agade ma wonnom Abusafo ya da sword na Hussein mu mecha santemantemu kusase hene Sariki Abdul Malik Azimba sabe ni pabonfo bi akwasane to agu no so nura ma ekwawi ase wafiri mu yayaye na ebenfo kyerese wono kro ya woye hene kase pa e wo kadi eno ebindur remensinim e wo etifido epoye mantemu na Hussein beto dwasa no ma se bedwane de ma de hye wase abato mpesua so eye muntaka Muhammad Mubarak opani de nanu atomu kyerese nya nie eno de kwaso yade ne kwase asoso kura ya Hussein kase a kyerese yakoye wo me yaje kamam ka bia mamoni asomdua tuma ye nyina ye no boa no eni kwasa ye soso otemenu de asi yade a etete yasomdua ne bambom nsem o man ye nyina ye kromu ne nyina mu no wase adese wasantemantem titiriu ene woni e wo asonwase efla ba bia Hussein esi ye se wo makuma to yem sabre de apostifo guso a wo keka ho aye do betumi bia se ne be ya nipa bonfo anu a okodi eye kusase hene ayawa sabe wafiri mu yayaya no wo betire won nyina na emra no atimi ne won adie na bre kro ya ena no pe ya eye Asante Mantemu Police Command ene wo makru che krata tentete ababontia wo pani ne nsasa se eye kasamafo de ma eye post adwuma wo Asante Mantemu eye DSP Godwin Ahianyo wo de atudwa echemu se wani yade ne kwase asoso kura chese wo chemu sa no pe kura no eye Asante Regional Police Commander DCOP Emmanuel Taikujo onene mrantia posifo abotwinita dan meka se de aswase efra ne patamu de aposifo se ho mapa wo hwa boban aye do betimi bia na posifo de tudwa se sabe de wafuru hwemu ase a wo ya kwasi ase fa kwete krodi ho de cropot enam so a nipa bonfo no ebedi sa ewuo no na ebio watimi akire wo mo na emra no ene wo mo adi eno nam so mo asa de se won patamu nyina se won nyina mo aposifo hwemu no na entimi enimu eno no de tudwa se nei wuti eye Sariki eye kusase hene ne we hu bibia obetimi afra homan eye miensa
111 no wɔ hɔ betimi afrɛ ana 112 ana bio 18555 aposifoɔ kyerɛ sɛ wofrɛ saa no homa yi a wɔbɛgye brɛ ne adagye no wagye so na deɛ sɛfata na sɛ de wate bia ekusa se hene wo a wawue no bɔnefoɔ no bɛbɛ wɔn adwane akɔhyɛ bia no wɔmatimi ahwe mu na emra no ɛne wɔn adi Ɛsɔfo yɛn to so na yɛn kɔ ase ne yɛ kɔ abu akɔ circuit court so abra bɛka sɛ menua sakɔdeɛ abɔdwe sɛ Samuel wɔ hɔ na abeto dwa sa branche bia wɔnya mfirinhyia no dua sansia court no akyire bu sɛ wɔn konkɔ da bampro no akyi mfirinhyia tunum sɛ wɔayɛ de sɛ wɔn aka jata na sɛ jata na aka no sɛ wɔn so na aboa tea waka no ana sɛ sakɔde wɔn nsɛm nyinaa sakɔte me kawi ame mo ha Kabna na joso kɔdeɛ adona ozo kabna tira abɔdwe sɛ no ana da so ɛno ade kɔ court boamane na yɛtie Kabna nsɛm a wɔde ato dwa nyinaa yɛ no korɛ na saa asɛm yi PM ya wɔ asɛm no mu ɛyɛ his honor just ya wɔn nso ɛwɔ asɛm no mu ɛyɛ prosecutor no ɛyɛ chief inspector Evans Ayimbisi na ɛbra chief inspector nso egyina PM of Asem na wɔde ne nsɛm nyinaa ɛto edwa no kwabena ɛna ɔkyerɛ sɛ abrante wa wɔde ne din ato dwa yɛ ayi Manuel Bano yi ɛne mfihyia no aduasa nsia no nso adi anyambrasɛm a wɔsɛ fata sɛ ɔkɔ na ɔkɔtwe aban kuku mu mfihyia no edu enum 15 years na ɔnkɔyɛ dwumaden famoa ne nyinaa ɛne sɛ saa owura yi nso June bosome ne da na ɛtɔ so aduonu ɛna 24th June yɛ etwa mu no ɛna abrante wa no ɔkɔpie mu ɛwɔ atwema koforidua ya ɛwɔ ebuakwa mpɔtam ha no a ɛba na abɔ nwumrɛ no nonkron apɛ mu pɛpɛɛpɛ nkyɛ 9:30 ɛna wɔno no ɛkɔtɔ sɛ ababa a wabi a ne din a yɛsɛ kan ɛyɛ Stella Kakavi ababa a wɔyi nso phone a wɔyi yɛfɛ no iPhone 12 yi bi ne gidi sɛ maa ne bi tena abɔ yi pa iPhone 12 Pro Max ɛna wɔno ɛkɔtɔ hyɛ no so a wɔde se kan nso ɛna ɛdi kyerɛ nso sɛ wɔamfa ne phone ama no ɛne ne bag ekita no nso amfa nka ne ho ankɔ a wɔno ɛbɛyɛ nade ɛno mu ɛna ababa no tie saa no apɛ ɛna ɔde ne nneɛma no nyinaa de ma awura yi ya wɔgye edwane yɛ na nkyɛmu kyerɛ sɛ ababa no ɛkɔbɔ apolisifoɔ ama ne sɛ deɛ asie nie ɛnam so ma apolisifoɔ nso ɛbɛbɛyɛ nhwehwɛmu ɛbɛhu sɛ ababa wa aberanteɛ no fa phone no wɔde ɛkɔkɔma ne lease ɛkyerɛ sɛ ne wɔfaase ɛba ɛsɛ ne wɔfaase ɛba no ɛntɔ phone no 4,000 ayɛ wabra phone no a wɔfaeɛ no ne boɔ no so Ghana sika no 5,600 enti no ne wɔfaase no a wɔne no nso ɛtwe nkɔmɔ sɛ ɔmfa ma no ɔma no 4,000 na wɔnyɛ phone no wɔbɛna ababawa no nso ɛma no emu 1,000 ɛsɛ wɔnyɛ na afei no ɔmfa phone no nkɔma obi a wɔno nso ɔma flash phone so yi ne nyinaa ne sɛ aberantewa no ka kyerɛ ne wɔfaase no sɛ phone no ɛwɔ no ane deɛ ɛne mu ne ɛpin password enti no wɔnyɛ ɛna ɔmfa nkɔ bi so ana baba nge ni ono so ko bi so ba wɔde ne 3,000 aka no ɛde ama no ɛno ɛna apolisifoɔ nso etimi track phone ehu sɛ abrante wa wɔno no wɔno na ɔmo flash phone so no emu na afei akɔyɛ third person a phone akɔ di ni hɔ ɛna nam so ɛma ɔmo kɔ ɛkye saa abrante wa na ɛno so nam so ama yɛn saka saa abrante wa ne din ɛne Emmanuel Bano yi na ɔmo nso ɛde santim nya to n'anim na ɔkyerɛ sɛ bibi sɛ wodi bim ana wodi fɔ ɔ sɛ mira medi fɔ ɛsɛ ne wodi fɔ dia ɛne na amaboaboa no mfinhyia no edu enum kɔ ɔsom Ghana ban ndende pakɔbena sa ke bɛda se awia no ama ne bɔ hwehwam a wɔde ɛbrɛ yɛ na ba no wɔkɔ na ofiri mu fia ɔbɛfa god wopani ɔbɛgye ne baage abusuafo ensam no esi samofo efa John entry boss ya kolabo na bede eche na napia wona boabo nsam ya no awia yi ye de ba ebesom ye na anuanom a ye de nsam no besom ye midin enoba afia aboajewa mene asunaba ohene kwabena aboate na ye so de me wo birthday mienu bi ewa ha happy birthday enkoma Marcus Ochre ne na woda pa nyankrompon hyira woda we nyina no free Philip wawa di nyina Philip and also overshow happy birthday nyankrompon edwa kuma so ande from Marcus well yeah very handsome guy ebio me call Daniel Ofosu Edu Daniel Ofosu Edu ne na woda papa nyankrompon hyira binuan or relationship manager Bantama branch UMB
bank no wono ena we relationship manager anope yana say wei yense nyankropon na domo fama no na wonhwe no so afeso pa na sikamra enkwatenten nya wodi amenua na bribia entoi emfama ho nyankropon kan ho amen eltonfo dia si akure brana so se wode Asem Beba Dabi etwan so apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say, and I'm sorry, who bet you the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Say, a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixture, and what do you swabber? Cynthia, I was our immune system, a strong debia, anti Pavi, A support immune system no. Not Plus Smokes, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the Plus Smokes Mixture, 1 mono, 2 malaria, and Asakura. And yes, I dear doctor, for 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quadawan in Fiadu Nuka. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Perfect series books here. Oh, my Mikoto be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to make in kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Mr. Ghana for GIJ Perfect series. At 2 more dear. Jai. No dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books BAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English every basic 1 equasi junior high school ne ban combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books be any perfect series any bi na GS any naka and so am approval into obata bia nkoto be maneba na say we de school be kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de wo teboa no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko putuoja station wa enkran danso mine first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus Mixture to malaria and Asakura. Sweet darling, My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus Mixture anya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus Mixture. My dear ready pa. Pavi Plasmox. And Hepa Plus nina. A pen for about or more manufo. And kwada woni fie du yenu kan ho. Our pharmacist na herba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus Mixture. Mapobudra mapa. FDRG Jordan Kratwayatu. Odofo. Mami misa wasembio da ben na ope brese ukohwe onipadua mu sede onipadua na kwa na ho odensity obrabo osa cholesterol anasade dodo ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC sabrey may comfort by grace medical center the amount say enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwema ka cry de kwa de bampo brano ye de ko fitem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem ne timi asra no by grace medical center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Runia, unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo won bra. Wote no ye pa. Online high school abasi say
SHS Online and a online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi si yetumi ye program sema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua ho moa, mo wotumi atwa won wase. Ne remedial students ya wo pressure wo betwa won wase nyina. Onfo, me ma o senti miense atwa se wo ma wo bane de ne ho hye SHS Online mu. Ne edikan SHS Online e wo 2 years SHS, 3 years SHS, ne 4 years SHS. Enti abo ma bane nya abotre sua de se ne ono ape. Etosumienu, esan se ye online school nti. Awo phone say sika bebre entoto provisions. Ene niam a enkewo prospectus so te se sekan, detergent, prayer ene ne keka ho. Tuition fee per ena abetua. Etosumiensa, akyerɛkyerɛfo wo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ne wo hia ode besua de wo SHS Online eye laptop computer, internet, opepa ye de sua de ena enkankan ahohye so. Admission course CCA. Call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998. Nama obani fan hu nhemu ne ya. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mubuhura, ayeye ne na asienka. Ise nyuman obia ni nyuma, nyuman doso. Nanso, di odi amenipa no, eno na wede, ohweso, edidigi. Otek, nyame ma won nyuma no, enkoso. Openya wo pie adwuma no, enkoso. Nyinkyire, enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma wo mu nyina OTEC 102.9 FM anwode ni omo dia eni se ame no kasa no enkwa na odi ama no odi asem yen wo so wo dia sene ya metumi ate ato obrani ho hwibio pata ya sede na ade ache na ade asobi bebi nso wo mo so na ni asem ya dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua eye wadwuma na papa wo die ne chense the cancer ayi ni na asienkan bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi oteki mo nyinkire ne dmani ntumpon no mu tumfa abotre odo ensema ya no mo tika e ye futu sema yo ne ya ne ya ne krese wo mu gu ye ni ma se nyesa na mo tie o mu ka se adwuma na mo ye no e mra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kata ye ya no Asem Beba Dabi. Papa nka wo mo ho free sabre do hwiri kopum bra odu obia beko no wodi baba betena se se de be ya ombesisi na bibia to ye no awade tumi no OTEC 102.9 FM empanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen ya isusu na se wa me de ma no me di ka sa de ma le ja e pa na sa se no no a che de me di we ma no ka Krobea nie. Etini ni na nim amemo aro na nsan ka na documents na amemo aro ana mso ntini nko ohene nim etigira o ma TMT na ye to ensa e ko kwachi awo hene no na wo ye no wa ta ma no ma ya ni nyina ma no ko ye ko sa to allocation bi pa no nya o aka sa me ya nta na be boto so ma to ade na ma no mi mi dinu na me to wo ho no asa sa o ma me document e yo bi so to dia but am fa me so bi na wo ye what are you hina na me na here ada se nyama dia se wa ko so ya se be ya fa ko me ka se mo kana da se ubi wa ti ya ka da na mo to wa ka da na mo to wo ti le na sa ma se da ti be wo ya le wo ti ase mo fo ba ba mo ke le ba ta Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM yes ama wa ta che hima ni mo nti ha ho anka be kada na mpoa ko so na kada ka wo kan no ka ba se OTEC 102.9 FM Come on, what do you want?
Don't you answer at all for we are not watching here. Church now, I am quite to meet you. So be coming. We are past. I mean, what you are some of the children what you are there. What can I can over here? What I'm coming out of a little witch. Up for the one. So tell me, I'm out of one of the one. I'm making the one radio. Some time let me keep the town and tell you what you're about to let us give me a witch. The cow town. OTEC 102.9 FM. About 12. Why yellow? What About 12. Everbo. But I don't be now tomorrow. I don't be a what? Who knows that I only do only I do be a. What is what is only your cara? What for so? Don't even know what I do to one of the wouldn't even know another. What someone saw at me. Oh, yes, Asem Beba Dabi. The only knows the town over your question and we answer. What was Jimmy about what I was I don't know the Maybe I shall say, dear. Won't any sir. Kawan Casasa, or Henry Park Casasa. Or Henry Park Casasi, Miniature Sana, your Henry. Jimmy, I wouldn't be over the Okano. Yeah, I'm too much of his Carolina. I don't know about only because I got a man up on the Victoria. Yeah, I can't some of the other cancer. Sounds so, your Henry. And then so you uncommon ever boy that's the first one man I had the come me show. Sepenuka say Sepenuka say here we are ever see. Enti enamusu eban sene ye wo hwe neoma te se Van Dam pepepe enti na ma ye fro Van Dam. Enti mba cha Ghana Van Dam nie. Ghana Van Dam. Na wo Van Dam yi na ade akwa oba so. Nti ojai akra na asem de ba me so edi matem a ana wani ma atwam wo honam asene wo be ye de ofia hu na me buafu be ma woni me da te se me da asem ye da bi obu o se nka no public ma obi anti manim guase de na obi a wani nso ade de umu hwe de obi kura gold di so de ma wa gold no on wo da ayede te se metafre na se ansa na me madi no na da nya oyere sana mami metafre na ansa na medino me obi a babaso ayeme na menim se sa babaso na yewa te se mfie be se du na nkoi babaso ye yale be ya no da bia so di gumani ma se me bo pampers nyina me honam asene ensam bo hu me bancha pesi na me wie na me oba no na keka se nyina kire hwe ensam akase a waka kire we di sa 102.9 FM sa enti ono entro kwa na otwa me ba tepa o matoka makoma 18 na obobo na hwehwe na maton ono nko dakam sisi ya mekase nko mama sum to me a anko no e de nsa besi ne bo say yes minie
ɛna wiai ɔdoma nkoma nyame ayɛyie ɛnka wo din ɛna wiai ɔdoma nkoma nyame ɛna aseɛ nkamfoɔ ɛne ntontom ɛne yɛde ma wo din kronkron no adɔfoɔ ne ade hyeɛ awiai yɛma yɛn ho aha yɛma yɛn ho akwaaba yɛma yɛn ho yɛ ahyiahyia aha ɛyɛ OTEC 102.9 FM sunie ɛnɛ yɛ wukuada ɛnɛ ɛyɛ bosome nsoi ne da ɛtɔso aduonum yɛnsa mfimpinu ne aduonum num ɛne yɛda so yi awia yi yɛsan hyia bio ne yɛde asɛm bɛba da dwumadie no ɛne yɛde ba bɛsom dwumadie yi ɛna da biara da se yɛhyia wɔ afidie yi so a asɛm kropɛ ne yɛka yɛse yɛde suadeɛ ebrekro na mu ne yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ no nti na awia yi a yɛhyia yi nokorɛ adɔfo ne ade hye momma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abisuadeɛ ebrekro na mu ne yɛba abɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidikasie yi so na awia adwumadi a yɛdie yi yɛyɛ live ɛwɔ yɛn social media handles ne so sɛ woba Facebook ne so ana TikTok ne so a awia adwumadie no demu live deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ woba so a ɛyɛ ahyɛ mo amuwo Facebook o mo amuwo YouTube o mo nhye mo nkopi link ne mfama mu nuanom ye nyinaa ye ni ahyia wɔ afidie yi so ye nyinaa ye nkyerɛ yɛn ho ade na ye nyinaa ye nsua ade nso ɛwɔ afidikasie yi so na nawuko yi saa bre de premo no ato apa ho sima aduanan soma ye bɛsom yi nyinaa no awie wo share no na wo de comment nso bre ye oba comment section ho na wo hwehwɛ OTEC 102.9 FM OTEC 102.9 FM a awie adwumadie no streaming live enso ewo so no adama o de comment ni tumu a ye begye ne akan no live ewo afidie yi so e de ama wo won subscribe to your page no ana ye channel no a na wa follow like eno beboa da biara da ye be hia wo afidie yi so se no ebebo won kaye wo betumi anya akwanya no na wa ba be wura mu bi na ye nyina ya kan bomu akyera de na ye nyina ya kan bomu asua de enso wo afidie yi so awiai ye wo ye nuanom Be Love Radio fo se wo ko Spain abuchiman ni mu a ene Be Love fo a mo monitor show ne wo ho Nyankopon hira mo Nyankopon nya mo kese na ontutu mo anamon enso mfansie ene wo ba United Kingdom man ni mu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmak Radio wo ho ye wo Abawa Radio ene ye wo Amansan FM awiai Brainy Radio ene Sahara Radio fo nyina no ono mo abo adem abiebiem dwumadie ni twagu ewo United Kingdom man ni mu ena wie yi nya asem ketoa se wokɔ hɔ adɔfo ne ade hye a mo monitor ye wo UK nyina no mo mra ye YouTube ne so mo mfa magyenkyerɛ ntum na mo indicate sɛ wo UK baabi a mo wɔ no mo mfa ntum na ye mmɔ ema mo hu sɛ mo nso mo ka ye ho awie ye wo Kings Radio eno nso ni TV o Paris France abuchiman ni mu ena wie mo a mo monitor ye wo France nso Nyankopɔn nya mo kese mo nso mo mra so bi na mo indicate ne hu mo afei da Chehima Radio fo a mo nso mo wɔ Denmark mo nyina mo mra mo ma indicate na ye hu mo Denmark fo afei Belgium fo ena afei Sahara Radio Sky FM fo a ena wie mo nso mo monitor show no e wo Columbus Ohio mo nyina Nyankopɔn nya mo kese na ontutu monsomo anamo emfansie sa wode wadwenkyere ne ba baabi a wode free a wode ba do faka ho bi afei manu anom a mo wa bibre mu ha mo wo ebibre atoye fanyimu na mo wo omantiaseman Ghana yimu ene adehye a mo wa Asante man mu nyina no yema ye nyina ye ho akwaba yema ye nyina ye ho ye ahyiahyia yebema ye nyina ye ho nso ha ne ama ye ho nso akwaba bio ewo afidikasie so ena wiai mabedwafo wa ha ka hye ne nso se obaade echiame aginadwa sa brekro na mu na gya kwa me nso wa ha ya wono nso aginadwa ena wie wo ba ye YouTube ne nso so a mehu se nanaba afrifa wono nso abebo awuram ya wo kire se akora ya Krobea Asante my godfather ene oba suofi asaman new site ya wada meburu me nso me wa ha na wie ya ye yirede se ye ba besua de ya ye yirede se ye ba bekyere ye ho ade na mea meyere madam gift donko wono nso nana onfa odwumadie ni niagro na wie ye nyina ye hia wo YouTube so se
ye ba besom ena mankwa ba Steve mehu se onso wa ba ahoma ne so ya wo kire sa akra ya Krobea Asante yi wada meburu awiai momye nchiachia ye ho na ye ma ye ho ha ye da Awurade Nyankopon ase se nana ode enenso asan afem yembio ena awiai ogoromensa enso wo manso asuo yunu ena wo se akra ya Krobea Asante ya another beautiful day ene odoma nkoma Nyankopon ede aboa yen ena ode adom yen enti akra ye ma ye ho ye ahyiahia na ye ma ye ho nso akwaba ene Frimpong manso Philipu ewo kwa Africa sem ene osana ya Krobea Asante keep the fire burning ene ye enjoy show no live ene me baba Frimpong manso echa filers na Krobea no nso mfa wuni agro me maami ante Mary Jemi sofo ene Philipu mi ankasa nso ameka sei ye nyina ya boade mu abiem ene Esther Safo akre ene was good morning sweetheart akra Krobea no pe wo te sei Nyankopon adom ye de ye wura wiamu wa ha o se oh ma femo pa o ai Nyankopon adom nti ye da so te ase Margarito GH ene o se akra Krobea in fact may the Lord be your shepherd ami nana Krobea jata keep the fire burning me da si eburu Isaac batire ana batire okay o se akra Krobea ma Christopher Prempe mehu se wonso abaso o se na ya Krobea Asante wada meburu ma ha ene Nab Teresa o se akra Krobea me hwe wo kronom Yankopon hira no onye okese wate me dam wase eburu ene sa oba YouTube ne so na Facebook ne so a ya hye eja kwa me o ho te sei adumara kwa na ene wie ya se hye bio ene eye wukuada ene eye da fofra odoma nkoma ede adom ye na enra ya de bechi nei ensem no ebi asisi mo wo ohene ni mfonyini a mo mfa ntoso mfa mame yenuanom kusasifo a ewa Asante mai mu onom anya yi kese kire se onom hene ena enipa bonfo bi na nra anajo ena Ben Abdallah owa kana enterprise hey ena mehu se wasende mfonyini e de amame a o kire se na ya Krobea Asante asemasi enam se adai o se na kusasi ote ni fie anim e wa asenwase haya o e fly ho na emrantie bi aba be pake moto eyi moto no etuo e de agina papa yi so ya asa agro asa ye ba bebo papa yi ho ban a se enye ban bobi e no ba bebo papa yi o na emum ekum e no ba bi kuno se ye ya me ne wo ka sei onomo abo na natuo ya mpempren onomo kuno omokuno asem no akwakoye asem ya e ma se ye ya ye ka sei de nya asem ketwa mo amwo Facebook ne so no ni mfonyini na edaso yi se ye ya me ne wo ka sei Asante mantamu ha posi panyini pa odi wonum anim ye DCOP owura Emmanuel Tay kuju ononso ene regional crime officer ye ACP Ebedeza boyo ene officers ahodo a omoye crime scene fo ene onomo aba asanwase ho ya onomo aba baabi a asem no efriye ne mprempre ya ye kasa idie aposifo de krata piedwa ya wonomo kire se ehwehwemu bia esese onomo yo de fa sa wuwi etutuo yi ho a esi wo asonwase no onom beyo wo kire se Asante mantami mu posi command no ahye ehwehwemu ase de afa enra anwumre 22nd July 2025 asonwase F line Asante mantami ya mu etuoto a ekoso ehwehwemu a wonom kire no wonom hu se wonom ahunu ene se enipa bia yenim sankofo no ena ede moto ya etuo ekura won ene wonom beto che papa isu a onom bo papa ni tuo wieye ene wonom dwane ye emprempre ya ye ka sei wonom kire sa asem ni si ye no omo hwehwemu abeto dwa se ye de papa ba manhia ba ya asabia ha ene wonom kire se da bi ano ohye yentumi
no mu bo akire say yemfa nkọ no che wono nam kwa so a wono mo kọ kura na papa jem tie koduru ye no na doctor for kire se da bi wawu enti mprempre ne body ne de ye de akwa akọ Ebenezer mochirim ewo tafo a ye beye mpapa mu na ye hunu sene asem no te enam sa ayosunti Asante mantami mu police commander ene ne crime officer onu akosi ho akwa hwehwe sene ensem ni siye no onu kire se wonu mu ye won hwehwe mu inspections ahodo wo koso no ene onu ko hu tububa tukonkura no tukonkura no abo tukonkura no ya wonu mu kire se yesusu se eye AK47 de eye AK47 de na na me busa wo se AK no eye kwan no enekura AK na AK no yenyane we hen enti wo kire se yesusu se AK47 de bi na onum nyaaye ewo sasi ho posi command no a hye public no se sabre ya asasem we yasie onum ani da ho ya hwehwemu mampa bi a esefata se wo onum nso ehwo no onum nso ebehwo ya posi adwumakuo no ede sa krata we apie dwanene ebra o Tech FM ye ko si no ba bia sa asem we si ye no mo amwo Facebook ne so ene mo amwo YouTube ne so no enie ena edaso a mode muani enso ehunu na sebe asem we eya asenkese a esese pusi dom no enso ema wani ebre ho na je se nra ade ba chine DSC eno no na no na me kasa asem we se ye besre the current IG se trend bi ya ma ne hom ne so mprempren wo Ghana ha and sa trend no se oni ne mrantie no anka mum ensi sa de na no a ano be yehye o de mo hwe sa trend no nipa so ma si so has gone missing krachi ya no okọ mamtek jamawura na no yese krachi gone missing okotre ni carriage o what dia yenhwe acha ya 3 days 1 2 3 days ye be hu nipa ni funu sa trend no nimprempren ekoso wo Ghana o nipa so ma si gone missing the next 1 2 days be found dead emewu ene dia adeche ya aba besie obi a otini fie anim no odwojo ne ho ni abebo ne tuo IG currently yewura keka ho because enioma bi wo hono mo a sebe nanka yetiti bi ache se na esimpo a na tibako na twam eche ansa na si ba sesei no kamia yese eye bibia esi nesi me pamochao mwadama moma yenhwe yenhuye na yanhwe yenhuye a Asem Beba Dabi awie mabedwafo wa ha na enawie yi ye ba besom ena de se oni Facebook ne so abraso se uni YouTube de so abraso me de emfonyini bi akere ewo afidie ne so mo a mo wo afidie ne so no me de emfonyini bi akere mo mra so na mo mehwe sa emfonyini we ya me de akere wo afidie isu yi eye number na me de akere eye number me pa chaw wa hunu sa number ya me de akere wo afidie ne so no se ye YouTube na Facebook no type fa sa number yi type to ho ma me na me hu number wo hu eja kwa me number be na hu me hu 689 oba de achia me number be na hu me hu 689 okay afa kani nyina bom na bo eja kwa me 689 okay sa number na hu very good wa wo Facebook ne nso so number be na hu ena wie me de number bi akere amankwa bo Steve me hu so aba YouTube ne so onso abeka 689 afa sa de kudie ye kura mi krata kuro ya eye krata ena me teye ena me ma jatabanom etwere sa no mai edigu so ma me afa sa krata kuro na monhwa de o Prempe Christopher me hu sa won so abeka 689 waya de George na Frifa me hu sa won so abeka the same number Richard Sapon Paulo Sewusu ansa
Foster Bedibe, Nab Teresa, Josephine Gomez, Ogoro Mensa, Mehuse Munyinamo, 689. Very good. Afe Monsanche, Be Mensa, Mehun Sodiano. Sa number Kruya, Send ye krata iti. Me se dane krata no. Afe Monsha Mensano, Mediabaha. Masa dane sa krata krona. Eja kwa me number be na se hunu. Na na me hu 689. Oba dia chia me number be na se hunu. 689. Very good. Enti medane krata no se ya eye na hyase no eye 689. Me se si krata ni trase no setede eye 689. Sa ni wiase enipa binom te. There are some enipa binom a de obeye ni bia oye 689. Enipa bi ewo wiase a sane obedane no aye bia se wogina hoten a oye 689. Se odane ne ho a se ni triase a setede odaso ye 689. Se nipa no se onene namo a ya ahweye kire se wo sa nkrofo ni bi ewo wabrabo mu a ebia ni 689 no eye buniaye wo ye ne dai ontumi nsesa ebia ni 689 no eye konkonsa die akoye konkonsa wo ye ne dai ontumi nsesa meyire pemema ni 689 no wo ye ne dai ontumi nsesa mekunu pema ni 689 no wo ye ne dai ontumi nsesa akoye kromfo onene nenam se nipa no ye 689 na wonye number fofora wo ye ne dai ontumi nsesa naturally ye wo bi wo hono mo ane 689 ya areho da bia se nipa ne wraho se nipa no da bia ne wraho or try say wa wo ba ne nchen obey infestil with ono na reho no se oba ne nchen a ni mood no ene sese wonso wuram adwendwene da bia ne 689 no o ye ne hwienye yie se woni obi nam na wo hunu saade ni bi wone ho na wo hu se wei oye 689 ne number no a quietly misrew quietly eye 689 a enya quietly walk away choho yeah choho manemfa ni 689 enam ni baby na wamfa sebe ni nwum bi a mempese mi budin amfa ma mesei onyom papa ena wie Krobea masintia die Aba de achiame Akra 689 woni kasa good yen nyame ase na yenchia yetiefo nyina titro eda amwa tanoso maizidie boga ne fro no were dina momfa dwumadie ni agrokra akra wasem a wokae emudu 689 ebetumi nso aye obi a wonene namo a opese de wono penko a ena ye ho de wono penko a ena obeye onte se knaman ene ne baagudie ni bi da homa me na ho ena knaman se ema agro ye de de knaman wonene maami di agro a obo nse maami no amu de ne ho atofom bi na ketwa na beda ne so na wamiamia no a wose me de maami atofom eduru ba bia na maami no so wamia ne ba ne kakra wamia no so wosu ano so ada no ho by 689 ebetumi ayo bia wonene namo a de wono penko a na opese eye ho woni ne di nkomo kra opese si ni de so moji akinye na opese si ni de so de mo beye bia opese wo kire se wono nko a nanim nyanza de wono pe no na wo se eye ho sa nipa no so ebetumi agina ho no mo ama 689 no wo si ni trasia wo se ni de na ye wo di fokro no a wo se de makan enkenye se meka nanso so wo se enoa na ye bibia nu a wo beka obetumi di asesa sa nipa no so betumi agina ho no mo ama sa 689 ya minuen edi atudwa enei endi sa ne tie sa nipa no hunu se sa na wote se wobetumi ne nanante a eje se wogitum se ono de minim se oye 689 endi de obeka bia no menka bi meka ma no atum na medinachi se koba ne sa de a wobetumi ne nanante efiri se emako eya pa obi anim se mako de ni dia ne mako
de ba obi atrim ni se emako eya enso aboa bi tim enti se obetim na nante a ewo se ogitum se emako no eya de na enso so metenam sa enti 689 no se ne awudi kan abobo so no de me so me de beka ho eno no de so hu sa nipa no na obetumi na nante a nya sa da bi amboko da bi ambobo ma eno na se utimi bra wo ho ase na wo hunu 689 so won de sa na ote a obetumi na nante obi aba no ho a wontimi na nante wonko afo ba bebusa se Krobea na de nti na wo se nipa atu bezi de wonko a utimi na nante na wo hunu figure oye akra we na me de kan de no me da se ebro na ya no asan hye den so se sa 689 no one ne ben nante a na ye de eboa wo emwa wa walk away ya wo 689 bia ye ne nante. There are some 689s we don't work with ye ne nante one ne nante a emwa wo enti de wa hunu ni 689 na se kwan bi so eye nipa we bi a on de areho nko a areho no we metumi ne nante me kwade nchen ya me so me wre be ho a ne nyina ya wom ana me wo kwan foforo bi a eno no dane enane o na emom wo be ye wadwene se me ne sa nipa be nante ebi ekwan bi so eye de wo hunu ne de wo nyanti na emom eye 689 a enya twoho twoho konkonsani bebre na no obi sambodo ano ayegu ni kachi o se beifo kura bewu na wo konkonsani beifo kura obewu na wo konkonsani egu obi kachi na wiai adofo ye ba besom wiai mewo ababa wabi ewo manim ha na sa wirai sebe mprempren ya ye kasei waba yanim hada na yese tufuantienti wa fa de ode be soso obi a wode ode soso na ade no eyensa o nanso enipa no ye so ne nsanimu no a ye yire no te se ye ka ne nsa no ato ho no ono yire mu te sa aba enti dia wono ka ato ho no ehunu se ade na nyansa eya aba enti ene yete sa ade a mebum enu bum ene one bandage ene yede abanage unsa onam hoi ababa wei de krachi bi eba yanim ha na da no enioma bi nti ase keka enioma bi butubutu enioma bi so ewo sa awura yi ho ya nhye da amura owura ne ho mu yie ema yede konkon ho se ye to nsa frɛ sa awura no nanso sebe asodinti na akoyi a huriye ye bo akonwa ma no a yede ni siye asodin ono akotwa kota proto aton de ama maami bi maami hia ni bi asodin ono aye krata de atoso saa breni nua yare yanka wanya saa maami ni sika na enka de beye ne ye no na wo wasa akwa akoton asase di ama obi asa giska ama nipa ne tata maami ne se asase ne ye ne dia galamse ni bi edi ni sika tata maami se ye ne dia wabra wudi nkan to maami no ansa na wo koton wachiri edi amasa galamse ni ye koka sa asem ya obi a sebe ene bone a wo ye yenti ene ma yewura ka sa kwa wei o mintumi ne won nante sebe ye hwan ne to adwa wo ni namu mpaboa ka kire ne se firi aheniam yentumi ma wo nya hene emfa sa di ni nto ho so e wa asantemam se wo hene sa kwa yi ene odidi yatem sa kwa yi emem ene na busu afie wo na anu me ka sa asem we kire mo ono mo efri huruye ho no na ancestors ebesetel ewo sa mem ho ya sesi ya me ka sa kura no me ha mani kura no ya friends ana ne asare wo muni abusu afie kura no be se nan ya se num ene wo memo wo sa krachi ntwabie nti wuni ahoto wo mem odidi yatemu otumi bro sram sa kwaye o ye wanyo hene bio memfo hene ntu ne so wodidi yatem wo bro sram sa kwayi loto 20 oniska sa kwayi ensase a wasa tonton
edi ama amanfo sa no se sie ya ye ka se odim se oba de wadwane afiri mem se jata ne so siw so a ogoyin wadwane afiri mem ya se ye ya make say amanfo sa no asem ne ba ye no no mo hwehwe na kira kwan ya no mo hu no enti afidie yi so na ebeto mu se emem ana sa na ne asari wo hye no ana amanfo hye ase so mu trupo no me pacha se mo ko ho mu hu ni bio wadwane akɔhye abompe no wo wadane so wo ka menka say me kam wo basa me si akwa no obedwane afiri Asante me ogobo me sa kire ne to me pa mo cha sa me kire ne to mo ayi anane asare no oye huruya hene na waton asase ama wa na wode uka bia na mo kɔ ne ho ewo mmemu a na nse mo kɔ a mu hunu no ye kire mo a mo kɔ ho do se wase dwane afiri mem akɔhye abompe ni won pasa atiachi abompe ho no ofi de ekro so ba bedru ade mra no sa abompe no e ho asem na me dabi mentioned baby a wo enti wa wo say dia na ne asare bia no mon san ko ho wo hye ho me se kire wo dwane fi Asante me atari ko wasi wa nubi mini odi ye nyina odi afra matiefuo nyina sa akwa no wani wonka ho ensem bi asa ba wo de ho no onim sesesi a ne yere edwane gya no obemu ansa no no bedwane ya free way ne yere sese ye ya ye ka sei ne yere ne papa ene free akrofrom ho wonu won free akrofrom eye ne papa ene free akrofrom enti sa akrofrom ho no ene okonya asa bai sese ye ya ye ka sei oba na dwane agya wa free mem akotena akrofrom di enti na wo yere dwane agya wo de sa fa bewo mo ko hwehwe no wabompa wi a mekina mu die enti a ne yere afiri ne nche afiri mem akɔhye akrofrom no so ye wasem enya masem asase mo asem na wo kana atani a wodi mi no na no wase atani no na no wase wo kwa wo nka ho wase wo ni atembi wase wo no ni se wo ha me dia wo kamatiefo a wakame o wo kamatiefo a wakame enti atiefo mesa ba ba kyerɛ mo saa akwa na odi yatem no die enti a ne yiri dwane gya ne free emem ede kɔ akrofrom no mesa ba ba kyerɛ mo hwɛ ensam wakwa ne ho ensam won ho to aso yeso wa kan bi eye en kaza to aso da bi dia patuo dia ba no menwie akwa no ensam won ho atende huo tu auto a ukuhura treja I don't know adofo ababa wei wo manim ha awurabodi matiefu ohu munyi we ne nhyase ho mame yhyase ho mame bodi matiefu ohu acha FM mame ya wo free hin na ba ha na no bacho mi free himai afrancho himai ana free ba ha na no acha atiefu mo mehwen kai no abaya kama mame ya na anu afidie iso onambusa ne se ade o hye ana kire se na no efe yimi free so fa mame ya atoso onna ne ho ofe na oyo ba tuntum obotobo update mame ansa na ode nasem eba yanim ewo afidie iso na asemu a awurai ede ba ye no sebe se ne mdi nka aka ye no yeso mu se owura no sebe se ne ete no ehye ono abegige we sika ede sika no akwa ware oba afoforo wa wo moto yanka wo koton abob apragea ene o se da bi men ton moto no na emom me ma sika sa wo so wo di koye kria ma moto ni nya dwuma on na twempena o se krache ne ka sa nyina no wo gisika na frige we ho e de akwa ware ba afofo afri srem e de na ba Asante mu enti no oje sa ba we sika na sebe so onye oba ya ware na oye oba ya gidi sika e de koye ba afoforo ho ade e de ba Asante mu ana waka no afede makai na kra chirichiri matifu tie chirichiri etiefo se mo be kaya mo enen so na mutie wa hanom na awrai bae o se ono eye akaini na wonya asiremuni bi na enso so one de anhano se sebe wonya esiremuni a obewa no o se one krachi eti na omo bobra
enti ebra ne abra bomu no ekoso no ano na owura no ese wo afidie bi enti opese woton afidie no na wode kɔbɔ bra wode kɔyɛ adwuma ana wode kɔyɛ fu no na awura yi ka se wobeton de a ene ma me nkɔpɛ bosia na yemfa enkotua enkoye because afuo no ton sika no na se wode kɔyɛ na ma ya ahokyere beba de se yakɔpɛ bosia no ana ayi no afidie no yɛ adwuma na editua ka no de maye na kyese ampa ogitumu oba pa na wana akata menimi toaso ode toaso afei eba ne sa emaja empena wo pɛ ne mpena sɛ daachi wo mu bɛware enti wo yɛ ne sa ema krachi etu kwan sɛ okwa akoyɛ atwuma no ana o ka kyerɛ krachi ka kyerɛ awura yi sɛ wode moto no ama ne wofa ase bi ya wode yɛ adwuma we na awura yi kɔfrɛ ne wofa ase ne so wone ne di nkɔmɔ sɛ na wo wofa de afidie na ma sɛ fa yɛ adwuma sɛ ni sei wo se me enya no koreda me wofa wonfa afidie bia ma me na me wofa no wo sire mu ha o wo ye afuo wone ne papa kora kɔ afuo ɛna wo se asɛm bɛ na wo kan entinya no korɛ sɛ wo kɔyɛ adwuma wo se hwɛ na ono kora no se ya ware wo ba foforo de ama no wa besire mu abɛware ɛhɔ ɛna awura yi si ne yam hye no ɛna wo frɛ ni nipa no also wanya no korɛ den na wototo fa ne tiri ho a ɛna wo se mɛba kumase enti awura yi si ɔhɔ no san nya ne ntiyɛ sɛ afei de ofiri sirem aba kumase ɛna awura yi si wɔkɔɔyɛ awura yi kɔɛ no ɔbɔ pono mu boy a krachi mpɛ sɛ obebie ɔpɔmɔden awura mu a krachi ni ɔba ɛna hyɛ da mu hoi ɛna ɔte na awura yi deɛ na ma ne yɛ wɔ ha ɛhɔ a ɛna krachi ne ka kyerɛ awura ne sɛ ompie ɛna awura ne pie abɔnten ɔno a bɛma na ka kyerɛ ne yere ne sɛ deɛ ɔde na free sire mu aba no ompie na nka ɔne mpena yi nka ɔne mpena no ampa mpena no nso so pie yi ɛmɛma bia wɔ ɛna ka awura wei ɛne no ɛna obisa ne sɛ no ɔbɛyɛ ɛna ɔso ɔdoto fa ne tiri ho a ɛna ɔbɔ no ankyɛ sɛ ɛyɛ no korɛ ɛna ɔka to afena wɔbɛyɛ wɔ ha anim sɛ ɛnyɛ adeɛ a wɔno deɛ ɔbɛwɔ na ɛnkyɛ koraa ɔbɛkɔ enti wɔno deɛ ɔnkɔ ɔgya ɔdaadaa awura ya obi a ɔpɛ no na wasan apene so asan kɔ afei na krache ne de kyɛw pa abɛpa ne kyɛw ɔbɛka na ka awura ya san ate aseɛ na wɔn te hɔ afei wɔsan hia sika de akɔwura fuo num na awura ya san kɔbɔ bosia foforɔ na wɔse akɔ pii ne so na ne so na wagye akora wɔse afei deɛ ɔfrɛ no koraa ɔmfa ɔfrɛ no a ɔmfa na ɔhu sɛ krache ne yɛ de ne nsa ahyɛ boase na ɔdi mirika ɛne ɔtɛk fm ha santan monyeme na sɛ sɛbe mikotwa me dua na sɛ manya ntwa me pieto enkɔka hɔ bɛma wo bɛ waa me na wanya nwa me a na sɛ wo wa ma me sika wa nsum me na wakɔfa wo krom ni a enye me sika na bɛhyɛ nti monye me sika ma me akora wei na awura de bai meda se buru ababaawa wadama sika sɛi ɛna owura no sese yɛ a yɛ kase yakodne hɔ bacho 8150 cedis 8150 ɛne usika akodne hɔ okay sɛ sika wei ɔgye bom anaa wɔgye ne nkakrakra kwan bɛyɛ na sɛ sika wei ɛfa so kɔdi krakye ne hɔ mepacho first one obɛkɔ sirim no di nka gye 2000 nti akyire ɔkɔɛ no na wɔsan ma me sending no 400 na me san sending 500 nti akyire na me call bank kɔgye 28 million sande sending no ni nyina no wo sirim hɔ ni nyina sa atam no na wo nim sɛ saa brɛ no wo sirim pacho na minim sɛ wo asante achima agogo a wodu agye ni no nti akyire na afi de 28 million no kɔ hɔ no ansa na block me line nti ni nua na wo de ne number no ma na me frɛ ansa na wo kyerɛ me sɛ oboa oni asante achima agogo na mmom wo esirem wo bɔkɔ wo yɛ dai so wo bɔkɔ ne papa kora wo afuom nti na damfo na ka kyerɛ me sɛ ne papa frɛ be ma ne sɛ o mra no mo wale ama no nti na wokɔ sirem no na onko asante achima agogo enti okɔ sika ode ma no
okoye de ho te se de Yaw Asante achima gogo no de wo sende no ene wo koje bank bosia de sende ni nyina no na che se na ware ya hudwuba na odidi e wo boko ho okay eye de na hu se ode oba abakuma se ha me pa cho tama me bisa na wanye no na me kwa akoton ade nti me du ona na wo fa ase keto ate ne sister yekoko nti no woti akra ne ti ba bi o mo yekoko na me bisa ne se wo fa wo ho na o se an waba o dem na me si no ba da be no se wo ba last week Sunday no na me see you nti sada na me so bisa na ye Wednesday na che se waba ma na bru week kura nso me dia na me nim fi se me frɛ na ni a blocking me line nti me nim se sa time na o medui nti me de ni ama no koma wo mo na me ba na me fa afie ho no nti me fa ho na me koko hu se me kwa na ne mpabo agu mpabo ami nti me bo mo na me ti se obi ni obi kasa ho na o ka chen se onko bie nipa akro nti bia nipa ne bebie na o ye oba na obi nti me boru ade mo na be ma no so dampa no so na oba no nso akwakoda ho bi akoda ho bi wura ho no oba ne koda ho bi anase na se ono mu nyina dampa no so nti ono obebie opunu no wasan na chi akwakoda ho uhu no yam ye wodai ni enya agro ye wodai ye mu hye me papa hye o ye mu hye me nyame se enka no kure na uhu sa obisa abema ne de ti me hu no na me ka che ne se na madi nka ate se wo kwale nti me de me hu gere na me ka che ne se masa se wako wale abade afa mi sika mame na me mfa nko nti wa na osole na wose me pa che tenase tena konwa ne so na me se me ntena me hia mi sika ti wa ye na ofre ge ne se o mpi abontin na ge ni pie na kam ndem ho no na o ka che me se an ge no won wale no na bedu me bi kura no me meto ge no wo hobi nti wo sere me na me frɛ me bra bisa na o ka che se me bra mpa ne che no nya ade se ge ni ye oba wo be wa nti wo sere me onfa me mfa ne bone nche no enye oba obe ware na che se won kɔ ware ne ma ya na sa na wo kan se won wa ne mai okay na won so gidi ye pachan enti free ho no oni ni jai ya na woni ne tenai me ne njai me ne tenai be ma ne ye frɛ ne sai pachan fe na shiru de pachan na minim oni na twempene di sai pachan 3 years enfie miensa edia na minima no oni be ma twempena enfie miensa ene din a wudi nimua se ye de frɛ na ne na shiru woni de ukwa sa din na no mo de frɛ no mo kro mo ye ne nash sa ehe no te himai hima afrantwo himai pachan nash adwuma be no ye wa afrantwo himai ho bacho oyisu plug ya sisi otwi prague ya sa ne prague ya na o ka kire wo se nko wo koton no eye no no oda so twie bacho dabi obi die no otwie nash no obi die no otwie okay obi a wo ye oba sebe e man so de ade a monta mpe na muchi eni se fili gadochi odi wani be kwa ko hu so se me be manie oni oba hye dem sa ade en de ma mpe me da bia fidie so me katu me mafo se wo ye be ma ya nchewa anyintum se ya nchewa anyintum se miaminie na ukura mi mute se de maami kwato na ahye so se ge da hoidi a ene e mesori dimrika so nan na mabunkotodwe na mapawchew na wanche me pa na wo ka kire me se yesi ye nokure hwan se me yintum egu awade eye hash truth ena me ka kire mema na we dia wakwa akoto so pe eye de na akọ so asan ne tenaye mewura me pacho me na me ne start first me ka kire se me mpese me ye basa nti asetena me ne tena se ye boy bla nti eno ho na ma me hwe se si anu osi ne menante no na me nu de minim se emfumso wo ho no me minim se ye den a wanu nu ho abepa che wo ne de boni bia nim se obetumi asan ye saa de ne de achi me nti me na me nwere boni ma na me so ma anya ma adwen se mesan agya na masan akofa wi na masan akofa wi nti na me pese me ne ntena na se me wo kura me wo me ma ende metimi baabi nti me minim se semfo de omutumi wale mienu ni miensa nti se nko di no kura kire me ana se wo wale bi kura wa wale me no wi no wo wale bi aka me ho a nka me ni hawo bia wo ho no sa ba ye bi mema bi nya
enka wo kra de how se nko ware o ene wo ware bi aka ho anka woni hawo ene wa anye saa de me pese mi hu ne se wo wakwa akoto so pe de ne ka wo ma wo san te ase obeka asikire nsembei ewo nsembei na kire wo ma wo toko so asan ne tenaye ko se hu ana wa yo forget bacha Dabi obeka de bacha oba beka kire me se osere me bone wa bi amemfa nche na osan ka kire me bra akra se nya se bia wo fa me se woni me tena agyae me nti woni me tena se bebo bra nti eche ne sa asem we kodu ne wo fa manim kra na ye kan iska na asem no ono a eba fie be pa me che se opo ba one ne bebo bra o mutra asumdwe baba nti osere me mami ni nya ye nsan tena na hote ase sa bre na ne yere ne we sa tam no oba no ewo honum no oba no wo nti echire kura nsa me kora me se oba no wo ho nti me de bia no wo frɛ me phone so sa tam na me ko hu oba no 8 months na me nkasa na no da kopim se me ne wo fa ni wo mu nyina hie mo kasa na me nkasa na no da nti me na me nim se oba ho nti echire ya se wo pa me che na nsa na obi ba ka che me se ge ne kura pack ne niema eko omo ka kire o se ye de na ge ne pack ne niema koy e ba che ni hwe mu no na anko yi no won hwe no ene ma ge ne san pack ne niema koy okay enti wo efri sa abra wo ne ono ne wo abusua hia ye no ono ne abusua kra ne hia e na wo starte se wo san na kasa bio na ye de na asan ma ni sika bio kan ho e pa che o sa tam no na me ka che ne se me hia me sika sa ta na 6000 na wo no ho ti me wo ha na obeka che me se moto no opese wo ton na ha no na obi aba ho se obeton se so ni sika nti foto kakra wo nti me sika nso wo mu a eso nti ma yes kan dia di medwa dia osere me mempa bosia na memfa mane no mfa entoto ne manya ka ne kama se de be ya nipa no ade a se de obi ntumi nto ne mum se ye kama de a nipa no beto nti oba na obaji 200 ne wo mu nti eche no san afre me se ne ma na okototo na nso nti wo hia 800 na me san de ma no no san ba se sika no still enso machine nye yi nti wo sere me mempe bi nkan no na woje akire die no kwa no woje 1100 ayi mfa nse 1150 ede kan woje nti woje no so week pepere me hu se moto ni nsi ba bi esi no no ka che me se waton moto no nana sasim we kwa die o ka che me se waton moto no minim se moto ni ye ne dia nti dano na me kwa akofa ne ma me du afrancho park ni so school aban school mo na moto ni so a ya di chen atu moto no ti mi hu moto na mi ye mo ahye me ti mi gina wa sa na mi se moto e de na ahye moto yi nim na me pese mi wura fie no obi fie so de untumi wura nko bi sa asem bia na me kwa nti me ba na me friend se na ahye no se na mi se na moto no de na ade nti na watwe akosi ayi park ni so afrancho park ni so so hu no wa he fam sa afrancho park ni so efie bi na amanwu sisi mu no ya tu moto ni chain wo wosinya no am se no ade esi mi hu ade a minima mi hu eye no wosinya no na mi se no na me kan sa wosinya wo pesa ade no me mpe oba ye ne kasa oyi ya no sa na me twa so nti dan me ko mai bi ho no nti me ko na me susu hu kire na mai ni se moto na nya ni di o na akokora bi moto akokora bi moto no ode ma no se wo to moto no no mo hwehwe na no nkotu esika no nya hwe na mai no e ba nti da mai ne ba ne yesi sun no ode ba o mu fie ho no nche se mai ne ba twi moto no e de kwenti sam mimi hu se moto ni nsi ba bi esi na mimi nim se waton a wo se o mu discover ba no discover 8150 cities na mam se na ni wura ba fa moto no moto wura be fa na ade enti se ska no o gigi free ho miemfa ngura moto ni miemfa ngura moto ba ne no de se ska no ye dey minim ba bi o de fa ti se nyankopon kon nini wow e de ne ba ya e ma wo ni jaye me pa cho me wiase ame wono obi ntumi fu se ade we anye jai ne mo me ami di mini padua ne ma adwene se ba bia me kono emmoa me a wo ka kire me na me firi mu a ya wo kase ne bone baba mitima me tumi di aya ade a nse mfata nti efiri wo kono na me ya ma adwene se metwi me ho afiri nti me ho no me ka kire nyankopon se ti so ono
ne betumi ama me di saa ya wo na etumi afiri me mu ansana mini na agya nti so wo frɛ me sɛ wo ba hɔ no na maka agye ne sɛ si enidi a ye meda nti ti sɛ o ma me chop money ansa nti ni nyina mu no o ma o chop money enso no obɛwe wo dia so ka kyerɛ ne sɛ ye nidi a ye na nti o ma o chop money nyina no no obɛwe wo nti wo ka sa kyerɛ no na ye dai dia me ka no aka agye me sɛ ai ene na wo hu ne saa o na ye saa na ebesi na me sɛ ne da sika beba no saa tam no miso mete wo twɛn no nti no wɔka bia na menyɛ dai na me kura na enimi mu sɛ nka meni na agya na mo na me pɛ me sika no me pɛ kwa nka mɛfa sɛ odi sika no bi mɛma me nti adeɛ ne yɛ me ya saa nti saa tam no na me hyɛ da ka kyerɛ ne sɛ me papa yare nti ma me sika no me hebe o so o kɔ me discover ma ni nyina na me zoom na fidie saa na me ka kyerɛ sister bi wo sɛ na ahye de me ne ntena bi mo me ne gya ya kyɛ na onya nim e wo bisa na oba mo ho nyina so na me ne gya ti na sister no kwa me ka na wa ka kyerɛ me sɛ ya nya abotre ne bi kura na nyame ya adom na wa wo ba ko aka oba no ho nti nya abotre nti wo ka na me se mate nti sister ne ka me sere saa na me kofi na me maka kyerɛ ne sɛ nya ade sɛ boy we die me ne betin bi mo ame nti na me pa kyɛ me na me tu me ho fu sɛ saa setena ne de mo ame. Okay. Ene ma menya on sohwe na me ma A and B na choose baako. Ya. But aya odefa Nash ene se A obemo wawu bi aka ho B se obeware wo eye de hia. Me pacho satam na me hu no kra de na nya wo ne mo na me susu A or B choose baako answer. Ene A se obemu awu bi aka ho bacha dabi ana obeware wo no obeware wo ade opa ware pa na me power lady ne mo misusu se oba a wonko a obetena sa menyini saa metumi atena wo saa akopem mpani fie so nti eden a ese menya be ma yede e ka me ho de obeka ho hye kakra ende ehia wo ehia ena wo ya ba be ye wo seyi enti me mfa ne se wa anya nhwehwemu bia amfa na ahye ne ho ena o se wo pe wo te ase ma one ne tenaye because why you desperate for aware when you abrese se wo ware enti o se wo pe no wa anye any underground nhwehwemu bia na wo te ase se me pa aware na be ma ase me pe de eno ano na fa ena wo te ase facha David na say facha satam na mete hemai nti na efie na etim na ga ebitu me kwatena wono na me ahal no yenhyada ni obi wasam ni machiri banko na te wono ne wo ai santase na me so me wo hemai ha nti ga no me ne ye se enua babi nti bibia me ne di nkomo sa nti na matena fie oko 2 years na be ma bia ama me nche nti ono na me sora me ko no ho wa adwuma mu ne ade se me koton ma ade ba nti me hu me na okan na me ko ka kire ga ni se ono hu we he menene mo fa me niam ko baabi e wo pragia ni mu pragia ka kire me se waje me number se me hia ne se obefa me niam na obefa nti akire no no ka kire me se na ni gim ho pese one metena nti wo ka na menye nti me ka kire madam fo no se wo ba afia wo nko na otia obi a ma wo nche nti wontumi ntena se e de ndakuru bi kro obehia obi mu a nti we de mesere ono so na ofre maya no se maya we de eye ni me kura no me mompa de mintumi ntena sa wa betena fie ko mfie mi na bra be ma bia ma wonje nti be ma de wo wa bra bom eye nti momo no momo ga ni momo na ma wo ya no woni me ya mfre no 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 kura de ni phone frefre ni ade sa na wo ma no wa ba nti sa atam ni nyina no na me kura no na me mfa metinje nti akire na ba sa na me so enya hwe vi se me kofa me ne ma ono na kokofa ma me oba so a wonji sika nti ba bia du sande ono kura na baka jam se wo kwa asore ba afre me ne yankofa ne ma no na me ne ko nti papa no ode ye wo na dako na piamonko Patrick Tum na pine eno ano no ene one ena dia abisi nie se dia pa ni hia unti awo ha pacho misika no mpese won fama me se oya na dwene se ontua
killer ntua na shiru ye killer ti ono nso ye na shiru nash pragya driver killer ntua ya wote heman a obeye ndey ene nana papa anya hwe abone nya hwe we say medi nka akoye baako obi na pa me jonka sa me bi ote ase ankenye udi nka akoye den satam na me ko hu se one oba na wo ho no satam na makwa aho chirimpa na miniska tinia ma me fa na me fili ansana maton ansana me bia didi metumi sre ne se minidi o ma miska kra mfanto aduane a o se oni bi nso no ye adwuma tiama hima nsuo m honom nsuo bi da honom me ko nsuo ni mu awia na ye wuku da awia ketekete me ko sun wo nsuo ni mu e ka kire nsuo ni se wo ye oba nti se onu oba no na se oni be matena boa ni sei ene se ye ne sa nka dia na oba nti so wo bibi ye dia se nka ono mfa nche be ma ne dia ene asem we mi jaye de ma no na hwan le bi hu pa o chew sa woman bi wo ho woman no oton de ehu no mu nyina esom oye muslim ni nti wono na woman na afa me se ni nuane me nti de bia asem ne ba sa no na me su pa me shede ma me su ti se de ya ka chem se me ma me kura na ewu anka me su se esu ne broken heart na achew sa no ne broken heart na ye enye yawa se minisika mimi kura misika ne sika na bedi wo ho na minya sika ni di se mi hia bibi kura minya sika nto mitumi dadem na commandem na ade ache na minisika nti woman na ono so no otomi me mane ne ma to nti wo ote sa asem no sa da na me ko mu fi ona me yedede obi na koka je ne se unua ne behwe ntokwa ene owo ofami du mu fi ho ku na ono so ni masem ni mu ena osman ye be frɛ me nti no oba wa no machi bia oba kwa wa be ye na adwuma odi nka ba me fie ho se wo behwe se me ho te sen nti wo ba ne na me su na me kasa na okaje me se ya nsuo na wakoye sa na die onyo obeye bibi a enye nti me srew ko na san ko dane ade no na me kaje nse me nkoda nti wo kan ya na me ko nsuo no mu nti me ko nsuo no mu na me ko ye san ko sre se wose memma enam me so no obi ngu nti me nko na ye nkoye me nko sre nsuo no na me san ko nsuo mu Sunday anwumere na me ko bu nkotodwe kan ti Sunday Monday Tuesday anadwo ade e be chi no me da ho saa me hu ya se oba o hye konfo atare kokko na ayibubo tuntun na ayibubo bubom bi no okura podua no aba edem honom e wo te se obi ameda nti ohuri si ye no na ayete se honom no nso ayete nsuo ni mu no wahura si nsuo ni finfin nti ohuri si ye no na me hu ni se ye kuro mu nsuo nti wo si wo na me kan se nana no se adenti na wo yesa ya na me se onwam ya enya mi o na kwan abrante ndem afa so me mpese nipa bewu enu ntira na o se me nhwe yi wo mpesa ade no nti amane ko sister no se woto a na bibi hye no so se satan kwa na ne wofa munyi ni se sika na me kan sa be man de me kan o mo se me boa na wo de wo ba na ba wo nti na me ye den me twe kura se waji mi sika nti nsuo no ko sister no so ko ka che ni se onko boy ne wofa onko kan che ni se asem ne ye no kurenti so o ma mpe ho asem anka ene enye papa ansa ho na o mo abusuafo ndigi edi ya o mo frɛ ya kan asem na wantwe sika no enti saa abusuafo na agidi ye betena asem a ye kan asem no sei omo ya we se besi saa bre ya ye ka sei one boy ne ntemte ye no sika no still wontua ma ho bia no o maka mfa sa busumi ni na mekọ ne wo fa me di no de kọto nanim se efi se ye kan asem nyina bepem ne na ahye ma me wansi di kura na ma hwe ani mu aso mo so mfrɛ me nkan se sika no wonsa aka anasa wonsa nka obi a misa me ma ye din nti se no me de batu nanim se me mfa metu nanim se ye tena se aka asem ni bi ni se de me ko ba bia me to snap de akoye kurom na me de akoma nsuo no no abaji me sika ama me na mom se bibi si a me sre ne se me fie ho de mo obi enso kopem se nsuo ni be ye na adwuma afi mo ma ni nyina apo ne nkyere se ye ya ye ka sei ge na touch na apo ne de aba ha eja kwa me wa fa kire camera no wo this side hwe ye na mo pa chao somuye nya sa de a
money para nkwen fa kyerɛ camera we monfa we capture aha snap no hankes ni bia hankes snap ni bia de akwansi mienu star edam finfiri no eye enubia aromatic sa shanda snap no enubi ena yede kokko stamp no ede apim mu say Holland ene ye no enti ose ne wafa ne de say achofa midu ono nso te himan ho a himan kuruma wati himan kuruma uko himan kuruma mu sa o mu ansa na yakokuru nti wo nyina ye himan ofa midu a wona wo fa se o mfa mame why o fa se ene nashiru wo se guy no ye kramuni bachan wo fre nyame pa hey se die enipa bi no mo ya hadwen mesremo saa de we nkramufo mpanyimfo imamfo mokọ hia dambu a monka na nka tete sabe na meteka piase krom na ye won nkramufo a watwa piase krom no na ye kasa na ye pe enipa na nkrofo a ye de wonum twampo a ne ye de nkramufo nkwada se ma ya na se mrante ene ye di twampo se de ye dai eye dai ana feidie ade no adane adan eye dai die na bentia ama saade we aba se kramoni papa ontumi ntia kramoni akwada enti odi amomye nhwe ubehwemu a yase kro no ba akoso enipa num yamubo obodi wenya kra no bia mienu ubenya awon mu kra kramodi ubebusa wosom o se ai mesom yenya kramoni akwada ubehwe no akogina janshen wo kwa no ahye da fa atade ayu no ahye de ehye no wase woduru baabi no aworosoro no de ahye bag mu wo ko na anu yenyina yente ha nya kramoni akwada ena akwai so okofa no wo Kenya ase ahyawo dwant ya wone ne koda ye wie wo paakoso forest wo baabi a wo kotam no ne koto baabi ko pe brok e de hwi ga ni ti so banyan wo de yaku ga no nya kramoni akwada hwe na shirui wo ya kramoni akwada o ya wo kɔ kramusum ene kramusum nhihye mu a gidie baako bi wo mu a eye gidie kase ya kramoni bia mfa ni agro se me osisi menne ebo miapo ne wo yama yakayaka de ne edru judgment day atemu dana de wo de ye me no ubetua hoka saade ya make se meboa nkramofo monka nkyere me se yenua kramoni krobia me sumbia bi me yasumbia bi ni yenua kramoni krobia wasem a wo kan wo boa monka nkyere me na mentie na shiru a wo ye kramoni a wo de wo moma bofom eye Allahu Akbar na wo sa nipa wei wo betumi de wo nyonko sabe wo wutim wo peba na wonim de yempe no ye gi ni sika se ye di na wo koji obi abayo sika na wo no di ni dwetira mawo na wo wagigyetre de akwa ware ba afofra frisrem de aba Asante mu sebe ugidi so wo modua nku ha wo ye kra keke gu so a sa afa mahu ese afa na o se wasuo ni efre ne sai asuo di de owo mukrom ho no ba che efe no onwam ya enti onwam ya ne beyi ne ho kire ho no o sa akoyi ne ho kire hwan maame na okokan nso die ku owura no okodie ku owura ne so no so oda ontimi na fi se me tama me hu no na wawo ntafo sa ntafo no ono ana na ekura ni me nsam sen nti wo mo kan se senya ntafo na nko ha maame ne fi se maame ne maame me kosre okay enti sese ya make say star brand no eni kura me no ewura ne to na ade bai enti na shiru be hwe snap ena ekura me wa fidie ne so ya me de a kire no oso wadi nkia ye bida da de odi nka ye no tie ye eni de hu owura be su ya
asuo ne kura bae na asuo ne saa ko die huwura ho ko kan na kire nyame na gi die huwura ne mantafo no saa nkwadaa ne de owu bia wanya o omo ya abosombo ye ho ban omo bayie enti first one ena die huwura be pa achewa sese ni dwetire 81 million any 50 cedis ye da so no na shiru omfa nchew enti o shira po no ene kuta me no oba ye na mamu o maji amame ono ana de na ade aba wo okay obi nkuma ntwi hu se ba bi ade na aduru na eden no na ode ne ho koje paasumdwie na ode wo mpaasumdwie kwantoa kohwenkramufu edane dua ode kwantoa sase mu ya ameken hwana beka se wo ye kramoni akwada na ade wo ye oba wo ye be ma akoye de anyeti a obi ye bebo dua wanhwe ya obekọ akoda ne wanane a obewu ebi na krache eba beto no okay eba edikan ba ye no ye ne ani asuso mu wa ha ye nsuso duabo so sabia santimemu santimewura breduabo mimiti hei me ye santimewura ne dehye enti ade a mimiwura na aka no mentumi wura no asem nguda enye ye sabia basa akora mama sante sem ho ehame menso meti hei masante sem ho hiame enti de miwura aka no mentumi wura no asem ngu ene ye ka kire wura ise da bia wura jade wo ka no owura no me yemfra no na krache ne mra sabia ka ye nsuohie besom wadinkin akosom kura wo wabusuafo anim hunu kwani a wode fa so na adofo kramoni abrante a sebe wo ye trofo te sesa na shiru we die manantia mi hia bida hey kramoni babe mapa anawi aje ni mu ate wa ha aje ni we ala Krobea tiafo akwa be bro ya me de na hote se mi wura de adaroma de nyame ase anawi ai mani agye se me ne mu ahia enya asem ketwa kirese Jerenas heba munro no mi amesha ase se me bo ho dawru ewo afidie isuyi na ano krachi bi ewo Italy eno obaaye na oso oba abechia me eno oka kire me so obaaye na nioma nkoye woni padua ni mu that's right enti obi kura na etu ne fo that's right eno okope bie yankopon ya dawro mane na dom obaaye a wo bechia me na ode saade na etoso nam si o enne de beye bia menimu behia that's right adom ne nsunti yatumi asa ahia no enti tuyene a yetiew ene yene a yehwew ba bia yetiew ne yehwew firi bia no tumunchene famame ewo Jerenas heba mo nepa mo wo maye homame yona na Krobea me da se ene awiai djuma die sunko a wodie se o ye djuma papa na enipa ye ka wachi asem a wonte doctor so wachi awo pa djuma so se ye hwe djuma sunko a wo boma Jerenas a ye ma djuma die su kra no se djuma no kra no ye dada piafo o ye papa iti doctor say menchiao piafa nchi akese ma no abidwafo nyina oba de da bia ni hia wa be ka chense said ye tebia mudwumadi ni meba so aha na ya be kasa wo so ene nyankopon abie kwan no iti ye do oba de ase ewo adwumaso so nko a mu di magana man ni Asante man na Jerenas fo nso de ya ba ne atenase pa ya ba ne pabene so ye de ne pamiensa enuro awo abefo kwan so yakeka nubra ne haban abobom ya ye na abefo kwan so a yesi nipa enumaduru na omunya pomden mapa na omumfa enya pomden enye omadwuma masika anye dai emla obutum empanyin se amame no wanse efiri yale panyin se obi benya wanso so a efiri yade nti wotena ho ema yale eje woto ho no ma wa ha adwene because obi ho no ma make say nipa baako abusua ni nyina ani dane so it is a wotena ho na wa mo ho ban na so behwa ma yare abansa wan hwa edo be consider ye no ntina Jerenas Herbal Center ye say nyamia so ye da ye pase ye de nubra ene haban akeka bom say ye be ye duro ama nipa pom den asipi asita eti nyamia dom enura ye de abedwa so no eye Jerenas Herbal Mesha Jerenas Vico no ene asade Jerenas Calic Mesha so abetachire a enyasem ketwa adwuma sonko a edie no nyamia dom se Herbal Mesha ne Vico ne de
oba de ene nana Krobea yande da wonsem dada said ye hwede ewiem asi aye nansen na wotena honom a ebeka wato ho etiment na ho ema atidi yare malaria ana typhoid jaundice enye wonto honom yanu na Jerinas Herbal Center yadi malaria dro sonkun wanwaso abase enipa nom na wapomdin ACP ensita eti nyame adom Dr. Jerry nyame namne so edi aduro wanwaso de aba aduro no nana Krobea said ya woka no enye ne edi adanse o obi timi ba wose aduro de aduro mu commando pa wow enyasem ketwa adanse a edie no mesi obi wono mo se na me yale manum nura hodoa me koto maduru ya chese mahurasi mesi obi kura toa no no de ba enyasem ketwa adanse ne so chese eyesa na yensu ehu se yes ye yade papa ye ya adwuma pa e de asom oman no enyasem ketwa eti ehwe adanse a edi aduro na chi a na Krobea ebru adwene ntase so samaria pa be kan wato oboa obe sorry sisi a yanu nti ye boy mrane se abidom nyina commando se oba pa ese wonya ne menses ana ema chese ebi anka nansia nanso obo ade de maaye se oba okoni mfichire na ka bibia badin ma no obo no mebaba na agini wi enipa nyina betene nka wo fia wotimu no enya asem ketwa nana mesiku no maduro na ensiesie wow ama o mezi obi won mo se bia efie be ensia enum ema atwa ono so a chese bibi unum na no esachiraw ama enyema dane ewo nipadua nim ama moja ne fro kama ama bibia aba kama so obi won mo se ma wale menwo unum aduro na no ebesiesie moja no ama chese obo ade achede a wode che oba se wo so nya baton sa so no nyame de bi be che wo eti Jerinas for ya base yesum Ghana mai som papa ama ye dinupa asomo mu ama wo so wato bianom ama wapomden ACP asita eti nana me malaria no je ni besia na maba viko no viko no se bema pa ana oba wotenka se ni sisi eya ne ja mese na no me driver bi edi nkomo wose ni sisi eya ne yes for good years chese wotra kan mu no wosi foma aya asem onso sori a wote otoso ana obi di adanse a kire no nana wonim ene papa na ton ne car na no odi adwuma no wono ape container woji aduro no adi distribute wow mesi me ba he wose me kamen fra no mra no obedi ada em se aduro no na dance no eso wobu wono mo se mabubu mesi na no ma mi bi wose yakwa ne sey chese ni sisi wadafa akosa doctor ahye time ana obi eka aduro no asem kire no ani oyeso beto botu mienu pe Jerinas Vico Mixture na Krobea adanse ne so wow adanse ne so papa ati say Yesu Kristo eni na suafo no go people so ko bom paye no na odi suafo mienu ko esoro no o ko ye na esencheni kopi no o ka che so wura ya mo yesese wa heye enya sem kitu adanse nipa edi wo Jerinas aduro no ho no ebro adwene ntiase so good it is obi won na awie wo tie me no se ni sisi body pains etete no ha na on tumuna no ko pe Jerinas Vico no ebi no no oni ma re hosem wese wom oye be makora na osisi san ye oya kora de a wanya asem kesi o anya asem kito enti wo kan nyina mani wo Vico ne so Vico no nana be ma pa so obeyi chop money na chese obedidi na ade besa na wo ko gira mema na ekosi akan na ye boache bidin dia me kan forma say bema wodro eye Jerinas Vico no ko pebi no na bema wo sinsuo mansa no ham etibe kan forma say bema say ni daso san wodro eye Jerinas Vico no ko pebi no so bi wono ma awa bai ahotutuo chese wo ye no ho hwia enyeye awode no ne winam tutu no adura be kan fo am awiei e wona na Krobea dwumadie so e be boa eye Jerinas Vico no ko pebi no na e be boa abustu ama hoode mapa abani padua nim na de twato okura no eye ka kire no garlic mesha no wo bo no ma make say wo tie ma wiei utimi se ni ti high blood pressure no e boni po ni ti dwa no entwada wa wi painkillers na enkoye
chese ni da so asa onim se pressure ne de me se kan akoma to yem ye no nti na jerinas for ya ba se enupa nyame de adom ye no ye nka nhye ye be yie pie ama Ghana fon so enya ho mfaso na enepa e wa adom no aboa mo wapom den asipi asita sure ye no nti na Dr. Jerry nyame nam ne so akeka helps abom e wo abefu kwan so se odasani bia wo se garlic de aduo de se wo di na mono kwan ana wo no mo akoho ni ade no e wo se garlic de eni kwa so odasani bia ma ne pa no sure e wo se wo nya garlic abre nyina na wo no nom obi wo no ma wutim se wo hye office air condition de bia abre nyina wo hye mufra no pass atu anwumle efifire no wo de me se nom jerinas garlic mesha no eba buo abustu immune system na wutim se amhomre abani paduani mu no eba buo bustu ama emoja no ede afurusane ama chese enti no emoja ne akwa ba wutim se yes ye ka me ma semi wo ye bema na won kwamwa ana wo system no emoja no etimi ne afurusane ewo enti ni mu anana wa brego chese no na wudi si ya sepo na na wasili trase oda form ya krama chiamao so tiase eti bema enyama ne nyansa ope jerinas garlic meshani bi enonom na emwo na ema hoden emla nkwam anim na meka pressure asem no mesi obi wo no ma niti no edwane saa time entwada eye pressure no na ebo nkaye kope binom na emwo na o pressure ni nyina asentu na obi won so a meka se wato nkyɛn na wo home a wote ne home no wotimi se wo home si so wo me ne ho kyere anyasem ketwa pressure no ede ne kɔ different level bi eti awiei wotimi nka ɛwɔ na Krobea adwumadie so Asem Beba Dabi so a odofo se wodi enkwan bia se de wodi aduane bia se de ya magalic emel nenonom na emwo na emboost wo system no ema wo system no bibia nya kama o organs na obade de dum ye no se wa ma garlic mesha amel no and protect organs na eye niam bebre na de beba ni padua nim ya luti na jerinas garlic mesha ya de garlic mixture ne so aba no so abedaba so se wodasani bia betimi anum bie akura wadi emfie dumienu ekopim dunsia no wotimi nom rubber na hye so ne baako na wo ye panyini so a wonu mienu anopa mienu anwumle wonya wapom den ama bibia atimi akoso kama e de amount eti ye kan form obo so wotimi se wosemebo eye me ya wutim se wo home etida bia ne bokase no chese ekura ba honum wodun saka na wati wi aye pressure ne symptoms na ebon kaye etime kan form say anwumrei se wotim nkan ko akopɛ jerinas garlic mission bi anonom na emwa na afi so bo so wotim se ebra wo yesa ni nyina na Krobea na tim se bre abedi paduanim wote bre chese wo ye bibi kakra bi no abre onante abuei ontimi nye chese obi mfiri anum enu chese ahemboboa no aya asem watena se be tenta anya asem ketwa wo betra ekwan mu a menana mpacho nso mu kakra ma metra ma me ne papa anya mane nsa bo ho ban efiri yarewa ho sure bo ho ban prevent wo ho ebra we dai ayese no wo ma garlic mesha no ambemben wa se bibi ebeyaw etimentna ho ema bibi anyaw ma wapom de ni ACP ensita nana your number no eye 0241 81 46 77 doctor number no Francis ya na enchechemu a memei ebia yentimi kansem ni nyina wa hanom na emwo na bibia entimi kwakama obi wono ma wutim senani aye ne kusu na wo hwade a enhwe wo hwe Genesis no was jene dabi misra wani no ekuro woso bomade nanom ye garlic mesha no ebe kle wani ni sukuro ni nyina ama wani ni so ate kama ama bibia ye kama simi number ni so bio mesi ya number no eye 0241 81 46 77 ofra doctor obeje wo so enuro no ukọ herbal shop chemical shop pharmacy shop nana aduro ni dosopo nyina ewo honum eti aduro no Jerinas Herbal Center ene pamiensa
yɛde abɛdwa so no ɛna afei so obi won so mi kasa yi odi sadenam anajo ɛne ade ɔmpɛ garlic mixture ni bi nsi ne nkyɛn odidie no na ɔnom odidie no na ɔnom anya sade no ɛkɔ ni padua ni mu a ɛde asɛm ne nam kyese wan hwe ya na wo sugar level no pagya no ho pagya no ho eti yetu obi afo sɛ ɔmpɛ yɛ garlic mixture na yɛde abɛdwa man so no na wɔnonom na pomden NCP nsita na megidi sɛ ɔba de adom a ahoɔden mapa bɛyɛ ne dia na ɔso so atumi akɔ adwuma ma sika yɛ dɛ aba ne mutum piafo meda wase me nso me da se eburu agyenem yankopɔn nhyira mo amen na Krobea adɔfoɔ ne ade hyeɛ mepa mo kyɛw Jerenas nupa miɛnsa abɛdwa so yi uma bi bɛn wo a ɛbɛboa wo Jerenas herbal mixture Jerenas Vico mixture ɛna Jerenas garlic mixture baabi a yɛtɔn no biara no obɛkɔ wobɛnya bi atɔ na wononom a ɛbɛboa ama nipadua no agyina brane ɛda wi agye ni mboate nso wobɛnya bi wɔ otek front desk he ya mo yedamase brachas obi wɔ hɔ okay medi pacha oba otek fia ha na aka sɛ wo hwehwɛ Charles Kenu onya hwehwɛ ne pɛ ubenya Jerenas no ebi na wato yedamo ase arafo ne ade hye nti ubɛfrɛ Dr. Jerry se ye ɛwɔ 0241 81 4677 0241 81 4677 first number we na woni Jerenas hebafo emonkobo na de wonti ase bia no wonu nkyerɛkyerɛ mu emfama wo ma afidie ne na ha na mentwa me honum nsuo mra yebeto so apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomodin hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and the one so we Hepa Plus wife na abua no Hepa Plus mixer magie drone di pa Pavi Plus Mox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacist na heba shop etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463 Hepa Plus mixer mapobodra mapa MDAG edweden krato ya Mira yes my dear ena die kade wom bia kyerɛ me oh na ɛde be pa na me sie wo wodi bibi sie me da oh me adaminim de me de sie wo ane sɛ makoto dawu 3 sister capsules ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no ɛsɛ metimi ya tie nyina free na krai me ma Dawood 3 sister capsules empa me ho da ayem sisimu adwuma na atumi se sabro so ma me na akwaso ya wonim se ema eni mema nyina timi no mpio na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we die twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na ewo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 020168717 FDA age adwadie nkrato yi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yansira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magimaduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de napos wa ye mre
Future Life Smart Food bebo afei de aye abusua nchemfa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food di abani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrin wani Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofo line alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food about that ho ban Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama awutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Voter Drill Limited nkana Voter Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem firi se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heyey mi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Voter Drill Limited mi problem na solve Mami ma sisi me pao. Na me papa nso uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de wo mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka ba yen si yie pa. Me kam kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma ben papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ni stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema yemre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya akuponcha esa sciatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduani mu ama wo ho to free sese yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be wo Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories bit is batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni adepa hene no se me mochi akwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, Arafonia this year, Yadamase, Yakoya, Yasamba Bio, aha, eye 102.9, aha ye, OTEC, Asem Beba Dabi Dumediano, Enna, Wason, Egusua, and now we are Wutie, and now we are Kruyan so more hey live. Na enawiyai udide Nana Kofi awotwe Nana Kofi awotwe
ona oye takwa tokuna so hene ene eye wawoda ene wawoba mampokua tena ose wosre nyankopon ni hira osre nyankopon ne nkwa husan nyankopon na ho bambo ene ni yinkyere se nana enkan. Happy birthday to you ohene nyankopon ma nkwa tenten na ontutu wanamo emfa ensie. God bless you very much and a happy birthday to you. And now we I would have munchi anson koma udi the Kelvin meba mesaba Ibrahim ana Ibrahim mami huni ye why na idindie ne bono wan hwani ya akwa Asem enti arofo ena wie maame ya Asem no eno an ye da so eguso na enkomo e wo manimu yi mabedwafo enso ebebam na ensemisa bi a wonom nso pese onom busa no onom nso ebusa ewrai na krache no ya penano Asem die ntia empredodo a production ne nakasa asenkura waka kire production ya besi sabre ya ye kasei onye nadwen se ewrai sebe odini sika edebe man krache mendija ho agro wate mendija ho agro eda bia mekase oye bema nipa suru no pa kese eyoba enya ne kwambo ne so Asem na meka menua ma muntie enchirimu amede mansa die ntia suru oba ene se ono bosumi bia ohunu die ohunu he oba bi wo hodomo a ho enuoma ofam e wo saa bosumi ni mu no oye oba waafo onya waafo kra ebi ono a na ekoma ono a ne ho sebe ye obedidi senya ono a kra na ekoma ne ho so obi obenya bibia di a edu saa bia ye na ewo changes a ekoso ewo saa nkrofo yi nya ne kwambo ne so in quote omu nipaduam na saa nipa wei sebe odi ade ye no kire bia abosome kro ndi ansu biem de na bosome na so a saa nipa wei ka se wo bema obeye wade a obeye wade enti bema yi aside de ebia oba bi beye kura no suru oba kire se oye creature ka se obeye ho adwuma obeye ho adwuma ebi nie nze ni kuro mu nsuo ena asomu a na oye yi a amalia ene boawo okay o pese san ayo ho a e de ye bebusa ye tiefo se ye ma awura yi kwan se wonko ye nya no wonko ni kuro mu onko ye na ade ana se emie ma ne kwan ye nya de yi mfansi ha ne enka nkire nse onya ma ne nka na krache ne mfasika no ndi ye nya ne saa mebi ahoma na tumunde na mama etiefo nso abemu osa kwa ne so na awie ya nsa na mabedwafo bebem no mama menna Dr. Ebenezer Ajemai menda nase kirese Ebenech heba ono ne da no enam ne nsa so na hepa plus pavi plus boso no aba na awie isa abre ya ye kasei se unya enu yi bi no nomo ya mana moto na kona kope hepa plus pavi plus boso no bi na nonom kirese ononom a ode ye general well-being wadwuma enipadua no se well-being no ejina so a eboa manipadua no enepa ekoso edema no enti wa wutie mie na stroke yade bi aka wato form wutie mie esikire yade bi nie mojaboroso ha obi nie waye kese aboroso typhoid bi ana wuni atenkampam waye mrepa na infections bi tatawo se unya the fearsome 3 hepa plus pavi plus mos no bi na se ononomo a wawie na baabi eto nu obi anso no okwa enuei ubenya bi ye woni nyina bi ansuo ye woni nyina bi atopa ye de obeto a obennom no ejina waawo so na emwa manipedua ni nyina yie doctor number eye 0542 778572 ena 059 1367898 ena we traditional Dr. Dawood opanyini nyankopon hirawo onya okese na ontutu wanamo enso mfansie ena we se wutie me
na uyo obi a awo pa na abeye dadwen edi ama wo pa we bi nanso awo ne se omma me pa che obibi na abeye si akwan wate bibi abesi kwan saa de kode no abesi kwan na Dr. Dawood se o de bra na wonye hwehwemu hunu saa de kode no on claim free homawo na onua ba be ma ne e de ba unsu tumeje na fa ye adwuma muntie be ma sebe unsu bibi nti ena ema untumi nyemba no meka se bia obema na da fom bem oba Dr. Bepeja no se mu ayemre ana hunsuo na ntumi nyemba no a oba Dr. Beye waduro amwatumi anyemba no se sikire yade bi ana mogabrusuo mu haw binti amo ayemre pa wompam ana de wo haw kase bi abrɛw se oyo oba na bema bra na papa ne ma waduro no nyimfiri wo mawo se stroke yade de wato form enamu yade bi atete wa masabe ensunsu aso bone de abra onya asam ketwa brana doctor nya hwehwemu hu enamu yade kro no claim free ho mawo wo de ye ulcer ana prostate mu hawo wo de ye fibroid ana koko ahotutuo sasabro mesrew oba Dr. Dawood nchen ewo Dawood Herbal Hospital what wedi papa no onini mehia na so ye no wa ejeso krapa ejeso krapa edania enkane na Metro FM ni wom no saa dan no amu na Dr. Dawood odini dwuma enso edifri papa ne number eye 0244 886437 ena 0201 681 717 wanya ne number efre Dr. Sese ya na ne nkasai na awia idia wonti asie bia no papa no onkyerechire mu mawo se beya enti asie nso ebeya dwuma na awia yi unim se Simple Plus phone accessories eye asoye ya kumasi krodua ya mu an wo na ne wa wutie me na wo pe phone accessories papa na watode onuada se nie ehwe ba bia wo fa wani kire kumasi adehyeman ugina Dr. Caesar animu ho a edania ene Dr. Caesar aso ye ni di animhwe no hwesoro ho ko ho ho ne Simple Plus phone accessories na so ye na hayi se wo ba eye phone accessories de ye papa ye Simple Plus no we na ye the trusted brand yakofa de abagana ha na anuanom me mete hayi me Simple Plus charger ene hye ade mu a eno na me de charge me phone enra sani me phone yi hwi hoi na nye Simple Plus glass protector ni bi ene tare me phone ye ni a enkaja tabasa ma me faaka enti me de Simple Plus ni oma de me mfa ni agro enti wa wutie me hwe eja kwa me ne hands free e hye na sumu a wo yusu eye Simple Plus de na ano na dance ya no odie wo afidie so na oton kwanchanfo edie bi a eni na awotwe na sei na enso Simple Plus de a wo sha ase yusu ye wo ba wo take ha foforo eno wo nya Simple Plus de eno anu wo yusu na anu okọ okroma wo bai Simple Plus de na akoto ye charger eno anu wo yusu chese Simple Plus ni o ma de me de me ne mabusua ye wo take ha ye de ho atoso mesrew na wa wo fia wutie me na we me tre Simple Plus ni o ma o na we enti sa wo pe Simple Plus charger ni bia eno na ye papa no ono na de power bank ye papa aba or the hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ne headset or the biaba or the covers are efe o hwe me die hwe cover pa o cover no mo hu ne fe cover pa o Simple Plus ho ubenya protector ehwe hwa no afa wade ona ade kodo phone accessory bi ehia ubia no unyaba kumasi adehyeman opsi Dr. Caesar ubenya bi wa ha ena kagetia ugina kagetia getu ne hwe ni mu opposite kagetia getu na brosan no for first floor no eye Simple Plus aso o kwa akoto bi afiri obi ho na nye Simple Plus de ni bi amento enti brana so ye ho na beto bi free ho ena won so sese no na ye amanfo to se wo pe bi atu aton a obetumi aba ne nchen betubi na koton ne pa no na Ghana fu nya ne pede binto wate Simple Plus number eye 0244 59 0374 0244 59 0374 ena 0241 70 9636 unya fresa homa we ya Simple Plus for onom beje so
wono be kasa de wonte ase bia no obekire mu nso de ama wo ena wie awurade fie heba center Dr. Mankwa ne da no obekuma se kro no mbosie Red Park aha na papa ne wo na papa yi owaduroma wa bia ode yetremu adwuma enti se wutie me na wanya problem bi ewo wutimu a akwanya no aba ma wo ne se wo beba bewura awurade fie heba center na wo ba bewura ha uti no se ye wanum na problem abam ye wani na problem abam waso na problem abam wo se ba bi atokro da ewo nipadua no mu bia no eduro bewura oni papa ni hia enam yade otedete emoja broso etwe yade esichire yade osa stroke wuntiri mu twetwew wonsabuo mu nye wonso wo peba wo awurade fie heba center ye wo kronum bosie Red Park oba ha papa no bebo wo ne number ye 0241 09 3915 and 0549 206633 awuraba ne ba no snap a wodi kutaba ni eni kura me no na me bom no eni kura me no onim di ode kwa akoye na magye asi ha no enti atiefo me mfa ma no ana awurai onye sika ne mfa nche krache no eja kwa me asemisa be na wo pese obisa maame busa no ma wari ni wanim biem ate awura ma wari ni wanim biem wi ase nyankopon owo mere de mo obia se wanjai mu amfa amanyame na wa wo de wo pa wo be kwa akototo sebe enkofu bi tese na shiri omonsem ombe review basa ombe review wo de adwemu fine na eko enso no na adwembone ne woni trim unse na wadwemu ye oba betumi akari ni sika 8000 plus e de ama mi hu bi chache mi hu sa de ni bi chache se ya sa ma no wo mo ye din wo mo ye din empo akon homa kura wo ka kire ze o ene madwuma anya yi enti wa wo yire kura o enti bua me na bo akon homa fio me de miska bia nanka mpana na wenye oba wo kari seska we di ama na wo be yes aba we krache gewe wo ye wade ade be fa wo eja kwa me busa nsem mienu na me ko na nchi atie for ma gibra mu ti tisi no vita for na mo bigi ni master e che omo pa mini aba papa aden ande ko de pa pati ba ku pebia nhu na ahye ho anhu si abanti wo be bo ametimi ne be bo bra mi pa cho sa tam na me ton me ne ma no no okofa me ne mama me ne do Sunday a ono anopa no na be ka jem se me moba me nkwa asore me ba ya me mfre ne yenko nti sad eno ni nti a ohu se obebo a wo pacha woni ne tena edun fie sen bo so me sen pacha ye tena mfie miensa nti mfie miensa no na di tituru pempa na mu odu a hu se wadi afi wo na ahye wo abedi wo pacha de bia no ameji de meji an se no okofa me ne mama me nti na oba ne be matia o mawo sika se fadidi na wotwe ya na de bia na oyima o pacha Debi se sen pacha no mama sika eno ana me ne amana na okofa ba no nti mfie nyensa ne nyina wa ma otwa ni da sata me hu na me ne tena ye no boso me num ha na okan se wo kwa kodua sa ne ama no de ko nti ne ba oba ne de na se ntokwa sa ge na oba ne hu ntokwa nko a nti last na me kan se miniska ho nti won se niska misika ne bi mame na me fa ni di o ka chem se we niska 3 days meba eja so duo mame adofo panyini wo fi a eye panyini wo fi a eye na yenkwa homa so na yenkobo enkomobi yene nurse no na siru ne wofa ono na asem no eko nanim Amidu Abdul Hamid of Amidu ma hai Nejo fa me pa cho na ho te sei Nyame adom no me ho ya na mo se Nyame adom yenso ye ho ye da ase awiasi afra wu tek fm so no wage ye so wadaroma abranti a ye frɛ ne Nash ye wo fa ase no misre busa wo me ba cho na okay wadaroma nansem tam asem bia ba wanim fa one ababa awa bi a wone na twempna ho ema awurai
sabe yesi okonsuo bi mukura akoya amamre ma ehon sensem bi bai ma eba wanim na ba wanim sa ampa mo ka kokosi sei wadama de tiana sai na horon na abaya na ba ye France ifie nti mede na nim no da nti obeye dede wo honom ekoi nti ade kyen na osan ba biem nti ade kyen osan ba biem no na me be no na me bisae se adai ana dede ne ko so sei na efiura ni hanam efiura etim ne efiura ni ha nti me na asa odi fi honom ayede ajame nti de na ko so no bi fa kire na so fra efiura no bona mania obema me manya asem nti de na aba ansana bigina nja na asa na bufu wom nti ama menso me bufu ama me ka kire no so mpie nko nti okoya na kire no na me yes da bi ma me nto me nsam frɛ no na me nisha bisa no na me hunu de wo honom nti ya brother ba ko a ye ne no ye sɔre wo masalachi ono na asa onim abaya no nti bigin na abaya na dikan de no ofa so no ho asema ye de ama sa abra no ba sa abra no try say woni me ofa so no be kasa abra me nya de bia asem no kai mama nim because na me ofa so no use paja a ono na wo station nti ono me ofa so no kai ma amaka ana brother no de tu manim ti brother no de tu manim na me say inde da no abaya bi be ye de e wa ha e ma me fa me no nti sa na tie bia inde be sa abaya na me ka kira nse ni ohuna on frɛ ne mame ana ono ne kira me asem ne se de asem ne sia de esitie ana me se de on frɛ abaya ne mra ne ntina se ni hunu de ebe ye de se de ebe sia ka no on frɛ abaya ne ba nti ana ne tina se ana abaya ne ma ye ti nya nti azie se na wo ba se no wono no ekwem tona na me wo ba se no adede na ji ne sika na sika no keka boma ye fancy 68 million titi sika no na yebeka 6800 enti wabona won peso di sika no be de ebema no na ohu ya no se me ofa so no so asan akoye de akwa ware nti so ware dia ende omobode ne mfa ne sika nya de ema no enti awana me ka kira se ndia sa nti dia wonko na yebe pre me ofa so no na ye na tena se na dia wo ho no ana sa yebe pre no na yete yene ni na yede ahia nti ye frɛ no ama me ofa so no bai ama ono abaya no so bai ama yene na tena ase ne ye kan ye na me ofa so no gitu nsa ampa ne sika yede e wo ne nche na mo me nu sa 8 million na me se madamfo se ndro kwanya na fa so a sika na be di won sam de a wa so ko ne sika yede e ma no enti yana na kan na bisa na se abaya no se sika wo nche na 8 million wo so se ndru sa de ndru no sai na wa sha ase de ma no ne ya gu sa sika no wa ye ready so be de obetia ampa enti me ofa so ne kan say over 15 million or de be ma no enti o de sa sika no ma na de aka no otuatua na akra enti me ka tira so won kofa mra e no se ewo ye fan say ewo na MTN na yiso na tem no so problem abam enti ne Monday that day na Friday ne Monday obekwa akoye sem no adwuma na yese watinya yede watinya iska no enti me ka tira brother na ya brother panyin na me ka se wona ne ewo station no se sa na tie dia oni okoyi iska na on fa ma sa bra no wona na wo station on fa ma na brother no fa ma sister no ne Monday no so ama me bi sa brother no ade san ya na me bi sa brother no se o hu ni bi sa no ama ne kan se wo ba wodi oba sa na ono nya dropping bi a odi ko okuru from ansa ma station bi na ade san ye nti e sa la wi a o ma che na me se ndie o wura no ho ofie no nko he se na wotimi yi ya no nge na okwa me ye short aba no be station no odi ama no ana me ne brother ni na wura afie ye kwa na akwala ne nya nya de enya nsore na na ye kwashi nya ne wo kete so ene e bi sa no no ka kire brother ne so nko no odi be bra no station enti bono no si yanko na brother ne yes okay o si yanko a wo de yanko na de nya station wa no be de obeba ene ye ko e nti ye di na chia omo da e busu ne mi ensa na sika no
on farm pin taso akura ma abaya no oh e ma ne be wi a kire kura abaya no frɛ na ase no di me e na abaya no nyina atem oh me ame no fa no di me na abaya no nyina atem se nkwasiafo moa nti di na abaya no de no ho abeka me na me nso akra beka me ho ana me nso me ma jim nti na me nso so na ono nso aye de e jimi ko anti abaya no ba me nche no na obeka sa nso mu yi na kire me that day no obebodua say na asu da ka kire nti abodua na eso okay cha tie dia se say akola ni ya nti oba ya no beti na se na ya hu no dia de nti ena abaya ne kata ma se de me ne sikasa ya ne ma no bi wa ha no ya ne sikasa ya na abaya ne ka sa ofa asema waka kire me no bawa makuma to me ya nti meda ne bia no na sia ne so sa na suru diskan mame a obe meje so wanfa mame a toje one ne nyame ena oyede okoye nti edi akira sala ekwem o se na nse ya di dowi na nse ya dowi na ekwem ne 2 years sikano bi ayi ma abaya no kire se sikano wura akola ne nsam no dowi na ekwem ne 2 years ya dina kia bona onfa sikano yede e ma abaya no ama anu achikura no wasa de abaya na sa gigi sikano bi ama abaya no ba menche na nsia a woka na chete sikano se wa gigi bi ama ekika ko be 8000 na se buru 8000 kura nti odi betu mani na me so okay sa na tie de abaya no se ne maame mo bro wa osirem ye kura no se ya nso ni mu anya de se maame no me nsa e ko na na se ya de ha na kakra ana wona ne papa nso akola no papa nso entia wade ase nti ama omo so nsensem na akoye bibie ho nti mefra ahwe se bia me nsa beka ne papa no noma na me de mem kama papa no noma de ayede e de ama no na nka wona na akasa ni ahwe se bia papa no ebe ede ofa we de akuseo ma memre mu wa ha unchire mu a wa wuchire mu ikura no me wre kura san ho na sese ye ya ye kasei abaya no me to sempa bi ama okura ne nsam snapo pentu botro baako eno ode aba yanim ha se ye kasa snapo ne kura si me manim ha sese ya se wo koni krom asantema mu ne emodua o koni krom na wakosu agu ni krom nsuo so na wode oba na ni me kan se che odo wo fa ase na ahyi kwa akogya ni krom nsuo no agya ho no asaba enti se ye wo fa ye ne dai wo na ye wo fa ase wadi watem de enso ye ne dai ma mi hu na afi ye hu de ye keze gisa mu nyina mo ba because me wo fa ase no se de modern mobia wo se ye bo no tie sika no ma abaya no bia no ye di na chi fight ya se ko be tie tie sika no na asumbi aba but me only say me wo fa ase no ompe ne boko akwara no ompe ne boko e na oye adwuma nso nye so onye adwuma se obi sa abaya na obeka kire oye adwuma okay oye adwuma ne ho ka matua o ba ko ma me di kan de ne share sliding doors o wa mo sliding doors no sa adwuma no na me de ne share o ti me kokwaje obi adwuma bia adwuma no sika obeje no onye adwuma no be wi akire na nipa na etwe no na ya bo na ama na ya de ama na atua ba sika we ofa e boro ya ho de so me gina e boro ma ho de so Sasa na mi tie be gani na mi nya ware se ma ware kuta ye friends nkwala fo. Se me ma no osire mo da me. Ni dia na mi nketu ayi na omo ewo machi na me e na omo da me. Oh. Enti me ka get be no se begin nkwa de na mi sin ko o ma ye nchi no. O ma ye nchi mo fa se ni. Police station o mbe shano ama wa ye dey. Ama wa fan se bia week bia se no de be ma no nti week ni so no so o mfa na o ma chi ni de na ye dey. Ede na jema na zo mo de na kokod ana ba ya so okina obesa sa esiga wo ho nti ekire ne de nya de so obetumi aye de obetumi aye ne sa okay ofei ai ensamo a awura ne ba ye lim ha sebe memete hei memfadua bo ho asem eni agro enti wo de ese ne wo kani yatew ni nyina se akire sebe esu ne ban a wankasa wafa ase na shiru ne kra no owom na emom se ne wo kan se o frɛ ne papa no pɛ ne papa no frɛ no na de obeka bia no frɛ yenso na boya mane ate yo papa we wo ye panyini pa yeah papa nyankopon shira wate menza ya men shira fa amen oye panyini pa I'm telling you on so 7 and 4 so
ɔyɛ panyini a ɔnsoso nsɛmfo so wɔde ne wɔfa ne kora atam wɔde ti ne okay ɔsesa ne man na deɛ baabi a ɛbɛgye ne nsɛm ɛwɔ fɛ yi ase ɛna wia yi mea meba Nana Ntwisaminas mehu sɛ wasend me message say Nana me pa chewo please clarify for me amanfo bi frɛ me wo munim sɛ yɛ me now me we dia ne friend Nashiru wo de Nashiru ana wo de Nana Ntwisaminas we dia wo de Nashiru ya ne wo fa ne Amidu Abdul Hamid enti me pa nchoma amo frɛ me ba no munya ne frɛ wai na enye ono Saminas ya wo ne barbering shop e wo Nas barbering shop enye ono a mesrɛ mo munya me ba no na aja sa onsam na obusa no awie eye ma eye ma okra eye yakoye interview abenti okay account memo oba ade anso nsemisa kwanya no mienu na ono nso abusa na mesrɛ mu Faith Homeopathic Clinic ewa ahenema kokoben se udru abaya na wonti sa ne oma we nyina na wonnim mfa na asegwe ho na ade ho koma no ana mudru aware kwa so a moye very desperate for aware o mimpe bi ma wo afidie so ana wa hade anka benya bi sesi ayo ka benya bi fast ayi dan na no ayi gay oba de ayi akwai boy oba ayi ya na bema we ye bema eye nya na gay dimrika free Thanos area hoya o se obi I know wana I know ye ma kwan che ye ne aka se ye pa bia ma na ne ye pa ma no nye wa wo ye yi enti wo de Faith Homeopathic Clinic no oba ahenema kokoben a ye Bejo Mass Company no e wo 18 mu junction ne so se wo de ho boye ne a se wo ye obi a yade bia bedane kwankro wo nipadua ne so a I tell you ubenyu ahotokyere se ye wa animdifo wo mfidie ya ye didi dwuma e wo yaso ye ha ehwehwemu ma pa bi ese fata se ye yo no ye yo na wadama ye de adura kan nipadua no ama yade ete so na firi so ye na physiotherapy akuponcha ne massage kwan so oyaw ni nyina beko hwesroku yade aka wato form ne beko wontiri mu atwetwe ne beko emrehwe wo mpamu ne beko esikire yade ani ho hawo eni ne mu yade no typhoid ne hepatitis no ne nyina beko ode ebra henema kokoben Jomas Company no 18 mu junction ne so aha ne wo ye number eye 0244 58 3859 ena 0275 969414 ewia Limbo Wave Enterprise ewo Kumase Krofrom heya ye ni Shinola ena edi animhwe ye ben IBM NJ Limbo Wave Enterprise ye ni akwa molten tissues no na molten tissues ameka ho asemi adofo ade hye se ne eboa adasa no enya asem ketwa wu sa bre ya amene wo kasai se unya molten tissue ni bi na wo de ye wadwuma ebe mu anya more customers mu amoye restaurant akese twoba operators ye monto molten tissues bi monfa ma mo customers eno na ye moto kama o de pepa ne nsa na ka nipadua na akwabra ne wa obehu se eye moto kama molten tissues na ye ena mo amowo hotels ne guest house ahodo ani motels ahodo no monso mu nyuzi molten tissues bi wati ase emfa ma mo customers mo operate public toilet no mo ti ro na ewo no molten tissue for de no mo nyusu no bi na mo mfa ma mo ahoho a ebe ye won huye wati ase nti oye obeka se we de ni ti ro na nya den da bi obeba ho wati ase molten tissue no ya amanfo topa wu me pa cho wa woton tissues betu molten tissues ni bi koton mo amugina traffic mu se molten tissue no amanfo to mesra won so wo to akasa ope molten tissue na wo ni adwuma ya wutifie wo don sa hye odamri famonu akeka ho bra Krofrom ha Shinola opposite na bra beje molten tissues bi ko gina traffic mu ton na abenyeska yani an ye de Fit Life natural mineral water ne so aba na Fit Life idwumadie bi awudie no se wo ma bi base a eye kire se yensu a ya hyeda sone so na ya yo ya nipa se wunya bi nomo a eboa Fit Life ensuo de eno ane Fit Life natural mineral water
ye no manie jefra ye betu bi koton beto ne nkronku kudi udwuma number ne ye 0550 115 013 ena 059 58 50 042 unya frepe ye no bekasa ene onyame wo ho heba onom na de basa enupa no abedwa so ene wie basa nuo no adofo ye nuo mu nuo se wo ye be ma oba na wutie mi a basa heba capsules no mekamfo ma wo uye obi a yefunu yade brafo bi uni ahoto wa ye nuo pa nso nko koto basa heba capsules onse buo mu nye obre otiam utwa adwo nyasem ketewa wo obi de emakra kopre basa heba capsules no bi na memene ebeboa wo be ma wo nso we mmere nioma nkoye obi wa hono mu asebe oye ya wanya yikura obo ego keke wo ba na himfie ho azeso manempe wunya basa heba capsules a enuanom ne adofo ema wo ye den da bia meka mesesa wo ye bema na sebe enhyiamumu uye bi akan na kotoduro kotobasa na sebe ose meni oba na hia ebi asene ye gona nka no mo gono mo ho oba ni tumi gono o ma sebe o hu sane wa uni ahode wo mpem wo emre enye kwabra ne de under no circumstances ba bi esese o hu tumi sane wo ya ha onso ha to ye yo say ya now enye not enti wunya basa heba capsules ni bia problem ama mrero ni nyina aba no say ye kokwa na okore ye kosoro infections bi oba ba me be ye friwa ma hwa ye den ena wunya basa heba ointment ni bia eya abatan nku ye mpanyimfo nku obatan say wunya basa heba ointment bia asabra asram ntosi ahohye pampers mu rashes enen sansa eji akwada no nipadua boso be yefri wo panyini kakaje ese wonsa oseye nti wuntumi nyiwa gwam honam kankan wo ho wura ba bia ne ye na ntemu apropro nioma bia nkoye wo nipadua ne ho no fa basa heba ointment ne bi fa srasra na enyimfri wo mawo ye number ni ba bia to no bia kwa abenya bi ye number ne ye 0244 2677 25 0244 26 77 25 na 3p garlic mixture no ya aduro mu aduro ya omiada sani a wutie mie asemo se wunya 3p garlic mixture bi na se ononom a wawie ya garlic aduro na se aduro we no natural garlic wom enti se wunya bi na se wonom a eboa dane budoza clear efru ni peduanim srade tembia asisi ntini ni mu enti ama moja ntumi ni efru sane ni nyina no ni nyina be so ni efru ama ho ato wa pressure hawo o cholesterol wosoro we immune system nti wuni ahoto to de bia no aho no de bia ahotutuo me haye me yo unya 3p garlic mixture ebabuao uba misie ba kolna keba dan heba ni ba bi eto no bia abenya bi ya number ye 024892 8824 and 0201 000021 and the Volta Drill Limited ye wokumasi ahojo da ban ye main office na hanewo ye tunsuo onuada senia wutie me ye tunsuo se wo pe woni a enimu nsuo tu ne betunsuo no yie na wotunsu papa eye yen Volta Drill for onuasa odo ho boye ne a ye ba ye wanimdifo ye beba ho ye be site ba bi esesi etuo ye tuawie ya site awie ye de mfidie no beba hwe ye dwasa asinimu ye kofom ye ko bible kakraka na ebutu asase na ya ase no ye ko paimu ne akomu akotwinsu papa no e de amawo ye mfidie ne nkwa na tumi yesa enti misra so wasi ufie awie ye fie wo ho dada uni nsuo wo ho ana nkwanchefu ebia betu amoa uye nsu adwuma na wadwuma mu ho ohene tubi honorable tubi fa di to so mi ase me bomode anka krakra se minya sponsors kra ne ya anka china ya me devoted drive for be kwatwa piase na nka ma mo makotu sa nsuo ni bi na me di medina na krobea nsuo atoso na mama amanfo buni free oba de oba sponsor mi ana masa menje so ma obi be ba na masa me take wa o utina ye
na wo hey masa ya careful no one hwe ya Asem Beba Dabi o oba de hey se ya ka say oba mejai miss we dey adisre ni adize ni ati e be ga one choice jira me udi enti mesrao me say minya sponsor anajata ba de o ka o yo adio kama mu amakotu bi wo twapi ase ne ya amame mesrao mo sponsor me na me kotu nsuo obi krom enti wonsu tumi wo krom nenye fe wo madwuma no wo ya chimato bia ni ho wo mo noma eye 0244 299520 ena 0266 43 2210 ena wiai Nana Mugabe kapia si dikro ohene wadama onkwaso nyankwada sana dwebsuwa miya me nana wadama ebru memwaha Nana Asante be kwai ohene ne hima madama ebru munana wiai mechiamo memamwaha nso mesramo wanya grow fine ni bia nom ansa ne se wunya bi nom ye de a o ya ha ho kowura ba bia ye toni eduro bia na kasa wo pe grow fine herbal tonic pebina nonom na ononom a ebeboa wo se ntine se eduro se wanumu ato a wuntumi ni de ebe clear fru am watumi adidi tititi ye wo nipaduam wonsa na wo na ananse achew dura na adwo a wuntumi na wo feel very weak onsabuo mu nso kra ansa anye koto grow fine herbal tonic eduro we ye o eduro we ye eduro pa Dr. Grow Fine papa na nhyeda mfiti preko pe na de se eduro we buy o hyeda nya abotre ehwehwemu ma pe se fata na papa ye enti Grow Fine we adanse ye wo ho na tiefo nya adanse ketwa eduro ne ye hwe so yo bi a wota anum Grow Fine pa emma ahoden vitamins ahodo a ehia ma onipadua ntida bi ahoden o de asem we makan ye bi hwe startene to Grow Fine now de nonom ta nom udi obehu wo be ye den wo nyare da na esan bo ho ban ma yade bi mefiri wawra ka se bibia firi bibia wra empo firi ma na yade na bo ahwo na otumi ko ba mpo na dance Grow Fine ye duro na se wo obi a wo yare na wo num Grow Fine ni bia kotobi nom eye ne ntem ma wo no eto ntentem aduro we ye o eye madru pa ma ene ye madru pa wo nom a ma wa wunyini asa wuntwintwam enyini na eche okura na Grow Fine na wanom vitamins ahodo ewom ni ntino ma husa no ho ye fekama eduro na eduro ba bi eto nu bi ano kwa abenya bi kan na mompotemo obeti Grow Fine yo denden jina na kotobi wate digital heba fo aye de aba kumasi amakomra na about ye Bank of Africa no ye number ni ejina Fred Dr. Grow Fine na wo de house say ya no catch say na Krobea na de number we ma wo wu Tech FM so na de one papa ne nkasa ye 0244 596532 0244 596532 and opanyini bi efreme o se efreo akwasi usu na unshira wodi shira me ene mabedwafo nyina no yada ase wate eja usu yada ase pa ene unshira ya wodi shira ye papa ise nana ya Krobea Asante ma ye credit amount ene papa ne ye credit maame na osa hye me bose obe make sure se na wotwe bia sa credit no obe ye de amame sa de we mi ame ba akwada ba akọ ote Santase baby ana no ye ko yi Santase fanchine bra baby a utek ye ko ye asaya kofi di asa bebrebe isa praise no baby a ko sa bebrebe ho no ote ye fra kwada no Candice ajesa akode ono nso wafato ne ho se na watwe bia nana credit na me ma no me ya ma sa in fact mama eye ya hohoahoa se ye somo
Yankopɔn nhyira mo ene mo adoye ene me wo cars ya hodo na ya me ton uye obi a o pekai atwa jesa number we na frɛ enipa no sisi ya cars ne ya hodo 9 na me pam cho me wo 2023 model enye registration number DV na bobo ho me wo 2023 model Toyota Highlander ya no 2023 ya ena me wo Toyota Corolla ya no 2021 ya 2021 model ena me wo Toyota RAV4 Limited eno so 2018 model ena me wo Toyota RAV4 Sports eno so ya 2010 model me ton cars no nipa ono na cars ne ye ne dia ne no mani eje na frɛ no cars no is in very good conditions emono car na efe eye kama ejina so kama pa ahodin mu ohawnim eye mono car DV numbers ni eje na frɛ na unieni ano na towate eye 0245 67 9655 0245 67 95 96 55 ena sebe mo amode sumiyeto car seat mu na moteso de drive no sumiye na twam munya sumiye ne to wode de ye de to car seat mu ankasa tena so drive de aba eye kama se da oka mu a woteso a you na nyina shape kama de ama wo feel very comfortable eno ne de enhyada no so enti e ma ne na ta yusu pa e mema ne nsu bi yusu wait ya se ya obere no ma hyehye sumiye no sumiye na twam ye da sumiye ne so enti je number no na frɛ na eno nso tobi wate ye 0244 opeka ne bia betumi afrɛ no nso a 785722 unya frɛ sa numbers ya ya beje so ya Bolivia Enterprise for Nyankopɔn hyira mo sa oba kumasi so full alignment ay de multi home ni dia nimhwe future life nuane no adofo ne ade hye ye de bo adasa eye nuane a ye de san yade 23 vitamins and minerals ne wom 90 amino acids omega 3 inulin selenium protein fiber and energy ahyemu matonchom be kire wo yade mu kire yen ye mawo aduane aduro bi kodi na ensan wo yade simple your number ye 0246 010150 and 0242 878090 about the chairman umbusa asem ubewremu straight and awuda die mu nchia nkoma udi de Kelvin Ibrahim Mustafa aka Daddy and Kelvin wenya afekwa kan wonfie ho na wawo papa Mustafa Said oseneba and ye wawodai osre Nyankopon ni nhira na hoden ene ne nkwa husan nimdie and also wate menana happy birthday to you. God bless you very much. Afei happy birthday to you Felicia Amwakoa jache ena wowo ene udi wa wodai wa woma ewurama ene woni aka esre enkwa husan nimdie ene apomuden pa se enkan maami Felicia Amwakoa Yankopɔn hyira wo na ontutu wanamo enso emfensie. God bless you. Abo akra mama osimami no yo akra me dase good ukunu kra onipa na efense ya jaza na muka no onipa na shiru fa no o ka prage ya no hemai na ya o kan na hemai hwa ayo mi hu no ho na shiru obi a wotie yen na onka nkyere no unim se ya frekrachi ya toa so mpredodo o meba o meyese ada na fidie su kra wagitu mu so obeba enei aha ono ya mfre no ne ya hwa ni mu so obeba besi ne jataba ne na kasa firi anopa besi sabre krachi ne mfa ne ko ene se ye de frɛ ne wo fei ayo na shiru utwi pragia ewo heman se hin na wo sa hin na wo de wotie bia enka nkyere ne se wabɔ na mena enche bia wono a eba kwakwa kutom ewra sekire na afire wo ho kwan wa menka se kuro ne kwan wa se ade a na ahia ye pa se
oba besia kobo bosia de ama wo se wo so de koye adwuma wo ton wo pragia no o ma wo nton se be ye be boa na wa mani sika sei pa na se na ahia ye wa ha ho nkofro ka akra se wo kofro ka na wakutua ka sika bia na ahia bia wo bia no ya frɛ wa wo mfa de me srɛnse ye ma wo na otwe sene enu na otwe sene na wo mfa wura ne ka sika ne mrɛ no a ana wo ma fie ha meka bi pa bi nkyerɛ yen a awura ye ma ne nkɔ sɛ kyerɛ kora wo dem hwa wo fie hwa ye be kyerɛ wade ama wa ye ne wo ho no mo na dudum ye nu pepepepepe sɛ alarm no ebo kwi dumi enu no ana de wo bɛsɛ no ayɛ no wo dem hwa wo nkɔfro ka nkɔbɔ ka bi angu na ahye awie ya brabɔ no apem sɛ na ahye benya sika pa to ne botom sɛ obetwi amanfo pragia saa so obenya sika so atɔ pragia wasi fie ɔno akuta na de wɔyɛ adwuma ne de ensi da ka wakoma to yam wate efi sɛ wɔno a wabɔ na mena de aka ne sɛ obetum enko ka sɛ ukogu nsa ukoyɛ hwe na kyena yaka sɛ bibi su na wɔno mukura ato na wie na wakɔka sɛ wo na wayɛ ne saa ewiase nipa bebre titiri mema na kora yɛnia ne yɛpɛ yɛdi kan aboro yɛ ho nua dada hwɛ sɛ ɔbɛma ɔbabesia ɔbɛnyansani sei ɔbɛnimdifo sei wanya no wanwa no wo kɔtɔn wa fidi ɔsen kɔtɔn ma yɛn mempa bosia ma na fa yɛ adwuma kuya no wo yɛ kuya na kuya ni sika eba no na pragia no sika eba ne yɛ de tuya wo ne yɛ de tuya ka no ne yɛ de abɔbra ompewi ene ma do sei wo de mpo na ɔpaaje ene wo ji oba number ne wa hɛ ase aboka na wa hɛ ase na expenses kyerɛw ene nko awo na we die wa yusu no asa agi ni sika na we wo pese obi na mebo odua ansa na de be ye wa yɛ nyankopɔn wa kyerɛ dadaada en ha wo ho wo de na otwe sɛ ne sɛ wa ma ye ne ye be kyerɛ wo ntu kwan wate obetena ofie wa ka sika no me ma wontua wate akora me fancy ya na wo de eja kwame nana mame na asibiem hwɛ nana yɛn hwɛ de bi nso sɛ be ma wo sɛ wo na oba tia oba sika ye ni o ye tafre ho ye ni nana me hwɛ ye ga yi tini be bi no wa wo dem ko na san osan be we me bua wa wo dem ho mo wanya oba o ya ono ase na pampam store o de ko chinia na o de abrɛw na ase bi se nti ama bi ni mema bi ti am person be papa no oba do o scan gana ho pa o se business na o se dwuma no oba bi wo mo bi se ko de boni ni be ma pa o na so na ase mu suba nti o fa moa oba ni se ni kunu ho kire no o bi da ho na so na ase se de o si yenti o fa moa o da na ba bi o so wo no on de o pa o mo dwum so van ka no se na obo kan no ye mo ga yi nkofa ka enko cheka sika bia sa ka sika no kwa o fa nto ade bi fa to o wi a o fa nidi o wi a sa sika na o de fa ka no o fa nidi to fo no bebo e da se bua bi mienu no e bebo be ma de wo po na ka se wo se mfifire na o de ahwe oba wo na ba ya tena mfie miensa to bo ni ko ma ni bi o wo sa gini sika na ono timi hye dem no osu komo di no ono wo nyi sika de ama ono komo di na odidi no ofro a onfa na pa trese wo for be kabia wo di du wo fatem se woni nso ade wo for pe mu na se asem ba no wo na abekasa yi wo for no wo nyansa papa wo ye panyini a wo tutu ni fie yiye hwese de onye papa ni sika sa ahmache na wo so bo pono se abaya ni sika na mesrew wo nyanya bi ko de fa kakra ma me na fa nkoma no wo se wo fa ko na me de beba ko me de beba no mfie mienu ni o ko me de sika de beba no mfie mienu ni na den okay nas manye ma obusuafo emefa emeka agya wado mesrew se ro bo kan no ene na otwe pebi papa bi be ka kira abaye atie for me activate phone lines no awrai yen kan kire ne se snap a wode aba hai onfa nko ye de ode kwa akoye ene ewi kura de se pragia no utwie pragia so wo ye road user o san nam kwam me da bia meka wo ye obi a wode afidie nam kwa so a wo sa nipa no ya hwe ne yoma bi yi menta ankoye ye ne yoma bi ebe mu anya asem amanfo bebre 9 tete ebi nsa tete ni nyina afiri sa ne yoma we nu mu o ye nya no ma ne mfa nko ana se ne yema bedwafo kan se ne wo fa be kasa wono ane wo fa kura wakwa ko dinatem e wo sa awura isikai ho
enti se na wotwe du no amfa awura isika ma ye nkyere ne kwan no na kwan kro peso ofa so no onfa so ofrafo a wudi kan mesre aguru udi de say na aka se free hen Nana Krobea Asante. Hey, Ojugu. Nana Krobea. Okay. Mami ntie wa me de hye. Mechano obega ponyina. Ya jusu ebru. Na de ni shano. Oba no fa no. Wo yin ti fupa kase ye pa. Be ma ne wo fa no no. Be ma ne wo fa. Be ma no fa no. Nyame shano pa. Na ko be de to su yiro. Na ko bia. Suffragettes, o mi ro ko buchire. Ro tuka. Ama jama po si kan di pa. Sure the fact that someone else. I want to go to the day. Me too. Now, what the good imagine any part of the tree. Oh, everything is getting oh, everybody band day. 7 they are moving to me. I'm talking it. What you go to the 2 go that? Well, I'm going to branch on the enti yentu awurai for se won kwotwe sekan no won fa nkotwitwa no eno na ye mate medase ene wadwe nkyere hello we need say na aka se free he papa ye mi diani kwajo poku mi kase fura to sumake tiao kwajo baba mami ntio onyankopon nsia wati ami nsia pa because the show tumati awudia eso ni pa baba mi se na mi no mo na won ka ono ma ahodi a de bia wo de be ami o de bi na bo oso aye asa so da yen obi na kumam emwa wo sei o di bo ni kida ma no wa so ku ta sra enu azu apega bi di afa papa na ri abon so for be because amama uyo bi papa kura enne de bi ntire oh wow. Okay. Meda see ebru kwajo. Hello, we need to say na aka se free he. Hello. Yes sir. Your friend say na aka se free he. Oh, Krobea, family store. Nkawe yo, listo, mami ntie we bro. Me de mi sasi denbiu. Meka se me pega me da ko si na no so. What was after good. Don't let up what after the king in a to bag of me this now. Oh. You don't give me some so yes upon the king some of all in the question now. And then you say I'm about to say this. Oh. I say, where did the car say? Take it in the food and the one in the market, can you have a time? More often, you know, if you sleep on the side with you, not the best cry, of a year something. That's a woman so over. You come, you see answer. Mattia Bruda say, who did the sign aka se free he? Hello, Nana Krobea. Yes, sir. Yeah, Joe. Get up. Me pa chawai. Okay, it's time we dig at the referee Asante the cry. I'm putting a crew connecting my papa. Nana Krobea. Me na maybe I be bam me bandit maybe offenso. Yeah, oira ibabwa him even. Yeah. Makayo. Me be say me die we di mamu home. Yahoo. Abranje no. Osa kokun oba foforo wo sehwi ho. Sehwi ho no woni ye na ifro ebe ye me ba no wa ke se do be no Asante be kwae no. E na wasa kokun oba no ho no ma ama se nyame adum odam. Ya de nyame ase. We nitikura na yesa wan koto ifo nsem ka we nkanya remand kura asem enka omobe mani nsuo nwunu anom kama na ya pe baabi de na hye niti na ye enti wo de ni nyina ye nyame asem ma mi ntie wadwe nkyere David kan say ana o de wi ase boni de ebi na mi kan yo edi oba no ati no ade ipese ko te nti na mo fi o je ka
okwa oguni ni obe kasa meka anya kana na tebi abone nbakọ so saa o medasi eburu hello we did the say na kase free he akra majo ya ja o puzo asa no aso me das me sa camera piao akra na me stress me nua be de na shiru no waye na wasaye no ho kakabesem na ode member na mpeni process oba na so bechi wa di se kaka na obenya na de ama wo fa kasa ikwa mu se boy no mu ade tira no mu di wu yo akra tira no mu di wu eti me de mini aba no nya abutre na week ya masheli so amade a we de onu na peni meja dodo ana di so afra nyame nkamo on ka so ho hello we need to say na kasa free he hello be dey the clip what ekatapi the fire cancer ke mami ntie we Krobea amze obano me yamu ye na zuwe die broso so mpanin fo se enye ko di tie maya ye zan ka fo from oba odi ka da o fe te din kai no asa pa ba no azo wo di na so de mana eji na butre na ye fe ne o tek di atem na ba ho no mze ele na o che su ti na so ba dia o mo di ye ba tie that's medasi eburu hello we did the say na kase free he alo Krobea na Yaw Asante yey wa fasi preku petenti malik ni majwedu wa mfuma kwanta pia o mami ntie we wede na mta kwenye mtia mwafa wa kia nyamtuna mesi na kola ni ba ku kase nko mu obani mpanu nko kwa nko kwa ya baje poe tano amwa mipoku na kasa na nation sanyo that's it meswe dasi eburu muadama monfa nchame yamfa frefo bia bio namba ne kura ma mo mponie ye bia phone lines ni say ya say wo fra mi si na me de na ankasa so a mentumi mfa wo nko mahu se mo fra me pa si mi a me de ne so me de boko enye yenti ya sa muntie numbers no de ye bebo na ne monfa nchame se mi wura fi ya ma mo no ma ne so